I don't see what I was sorry. Nasa dear Chia. Catch her on say, Yanko Ponti so nipa and into the waka family home and ne. A brother in Nina Bebemo. Be a beche, but a cha enka ho. A burning not neura de nadia. He works with time seasons. Sorry, I say, I didn't tell you, Bebem. God is not a man. No, I shall one with you. I can't sanka. Had to folk empamo. Samo Buedu. Onipa waji caps, do say the amamo. Amo enti say Yanko Pong and into a one kind so you never hear you much about Thomas and Soma. No, a radio who know mobile. Yeah, responsible to us, so we are best and about Medina and society as a son of a catcher. For now, still, Obuoba Ofori Amanfo. Tiasia Mammy, say you're such as said they a J Yankopon, Ben Yankopon, Kunkun Yankopono. They are with us in the ship and it will never capsize. Oh, we any more said that. Sports. Hey, up next time we are. Yeah, best and a baby. Maakye any media anything. This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! A good year, Mr. Mefan George Madino, so I'm from Mamidin, the Joshua Cabana, Egenim Yosef G. And so, Ewa Habren Pokuari, Ete, sounds now Raymond Ashete Rat, and Ben. Bernard, yes, Sinti Bernard, and so taking the via a baby jow and ne anopay. It can young faster Emma Jubilee Hospital. Me pacho omudo do ope bia na so betimi ada age ayaresa ye na wankasa ho ato dia remu o Jubilee Hospital e bia komayare na wo so oba doctors be gina so 24/7 ahwe masanya ro nyina no enso atimi atu ayira e bia wo no person be da hospital wonum na fe oji ayaresa ye ya ni nyane your private room horma oba betimi ada na bibia nso akoye edi ama e bia wo lab na person ye no person check obra type na fe obra group a ni no be pm laboratory kesi on ma ube pima ibetimi ayama kama na bibia enso akoye edi ama ebia doctor enso atro edrama se kona koto na fasa ho yare a pharmacy kesi on ma na se dro bia opa to bia no obonya bi ato postnatal care na antenatal care enso ho de ma ema na ene no omafa afro ene ema na omonso omawo awie no afa bia wo no surgery na se operation na pesa o ye a theater kesi on ma ibetimi edi akoma ebia ne wafa afro pesto twa scan obozo hu sakran kompono oye bema anase oyoba prostate na etito pesto twa scanner your ultrasound ECG scan honoma beta betwa ne kama na bibia enso akofan edi amount wani na etiti wo esafata say ma grasses na osha oba na special honoma obetimi amount bi na bibia enso akoye edi amount ebi wo no diabetes na etiti hypertension na eja kodanda na se efere no pa bia no na se nchechire eko edi ma ne no mo diabetes na hypertension for no na bibia enso akoye dem am induane amundi insu abo na fe indru amomfa betimi aboa na sayarwa no so no etimi etu edi afru so aduan na opato dia canteen question meduan na opato bia no munye bi ato obana kita insurance so dia tumuda ye beje na fe ahwe oye uhwe chi akwanya odan aboabo amantra bridge ne so ehonum na obehu yen fe number na fe nkoma ka wachi nyina no oni mpanefo endi number no 0244 575799 0244 575799 and 0241 7846
Unnatural minute for Sendano Pemika and Fanchose, Upis Wapanum dear, and one unnatural minute water for, and as I may come for Ediamo and Nano Pecope and Nibito, Nafibia and Koye and for Emma, Nakanation is the same shui as in Dianudra Udrubrina, and I say Ewuanumbia, a boy yip, potassium, Benya calcium, magnesium, and then Yama catch the and I say Ubunsu Rebwa, Nibia and so a concan, and Ridium at the Amawo, Nensuni Canation to say a bottled water, and it be able Kobia, ubetumi dia shobotom, ubetumi akuta dia kwa, ese be ode be wura mu bia no, ebe ko fan enso ede amawo, te wo ye engagement, ye na wo ye, o to party birthday, na wudie anase wo to badin, upensu papa, enso ede amawo ho dia, de be kamfo ede amawo no, eye unnatural mineral water, enda no pay, me kamfo ede amawo. Doni na wura mu ewo atimodan, ye ben eye atimodan, Ghana Commercial Bank no, ye na ese edi enhwani mu a be say siabrun sanfo fro kama bi opeja oni a be say unnatural mineral water no ebo anim say tafa bo wura mu na fe kopabito na ebia enkoye Enfa emao woni penipa ni komo na fe enchema ka cheni na woni no enso enka say enetie 0249 680 213 0249 680 213 and say 0500 231 ofe unnatural mineral water omono bejo so na fe bia koye ede amount yanshan sam na say mfmf European Leagues na yade outstanding game bi enso ebukemo enu a ye clear edifro na say na results na koye ye ukopiem Italian Serie A no Hellas Verona otna say ama Udinese ebo ne kani mienu a Hellas Verona fo no omutimi ete kanu bako afi La Liga Santander no so no Rayo Vallecano etna fie eti Elche bonekani mienu a Elche nso entimi ante EPO no yade Leicester City enso etna fie eti Nottingham Forest ebo mekanim enan a Nottingham Forest omontimi anti way outstanding game bia eba ya enra ye clear edi free ho Champions League no enso tofema na say NS Echo and then numero kopia matches no bebre na na tofem na ukopiem o group A na Ajax Amsterdam etna fie 7:00 PM no on Napoli at the Albany Liverpool etna fie and Rangers at the Albany 7:00 PM game no and so tofem group B no say NS Besiako Club Bridge etna fie on Atletico Madrid at the Albany 7:00 PM no game no tofem FC Porto etna fie on Bayern Leverkusen at the Albany 7:00 PM no going no top from group C matches no say NS AC etia Bayern Munich ebetena fie and Victoria Plazan at the Albany 4:45 PM no game no top from Inter Milan etena fie and Barcelona at the Albany 7:00 PM no game no top from group D matches no say NS AC etia Marseille etena fie and Sporting 4:45 PM no game no top from Feko PM at the Anton Frankfurt etena fie on Bobokwa ye fano Tottenham was pay and so Albany 7:00 PM we match says Champions League no and top ma ye dem nsam ni na Ediajao. Afe ochina abatwa so na group E no se na besiako FC Salzburg ene Dynamo Zagreb na bebo sa game no 4:45 Chelsea enso ni AC Milan de Bentam so sa game no eno so 7:00 afe group F no ya da ball boku and the RB Leipzig enso ni Celtic bebo sa game no enso 4:45 na afe Real Madrid the Galacticos the White Angels enso atna fie atonsa da first Saturday next no the game no enso abone sa game no na 7:00 na eba so afe group J Man City enso ene FC Copenhagen ebebo Arsenal bobo ku and the Sevilla enso Dortmund be when so group H no Benfica enso ene PSG na afe Juve enso atansa so da fre bobo ku and ade Maccabi Haifa no the game no aboni way games a ni na no eba so 7:00 ochina yede mu nsem no yede ejao yenda ni enramu awo Arsenal bobo ku nkodi nkuma kan fama ene anopa kopiem Arsenal sem firmo eba ene anopa ene somu piemo elboboku a ye fere Juve akodi enkomonesa branch fan Manuel Catelli no esa branch amoni de cheche yepa obeka ya se irosuna se ene se Arsenal for esha sesemu dia branch echi amatwena na so nya dia branch no waje pin 2 years contract okowura mu o Juve no branch no onya boni bi embo ene ti Arsenal for afase kwanya no so omni no edi
nkomo se bia etom ya na sabrantia ya fan Manuel Nukatali no ebepiem Arsenal besi akan a yede mu nsem no ede agyaw afe papa ne din ede Simeone Inzaghi head coach Chadma Inter Milan na nwumre ogina kono one Barca ebo game na pan akasa osini team no some ya aggressive some determination sina be ya ombetim nyankunimdie ede fi Barca so gosuko pm Inter best ne no 4 and 6 games on a row no malusumu 9 out team sense da nyani so into papa and then Simeone Inzaghi say omi aggression determination na betimi aboa na nkunimdie akọ ede ama Inter ene nwumre udani eremu aya Real Madrid babo kwenu manseme formo eba ndano pai ene sa Brent fan Luka Modric ekoko praye ye koko piemu o FIFA international break no Brent eko parents report formo eba ne se Brent na chase ye training ed maboboku a ye fan Real Madrid boboku na pa ye fan Carlo Ancelotti enso edi atu jana se Brent fan Kamavinga wono so achase okoko prane goalkeeper ye fan ye tubo koto de enya de chena game a ye Madrid betu abono anshana Brent se ontumi endamu enso amfama Madrid a ene nkoma eba de mu nsem no ede agyaw afo pm Bayern Munich nso a omo na nwumre omo gina kono omni Victoria present ede eboni na reporter yensaka ede viopan de Julian Nagelsmann or head coach Edma Bayern echirema or say 4 days time no yade owo game against Boboku and Borussia Dortmund na ko pm Bundesliga table no so a na se Bayern omtoso miensa or 15 points Dortmund toso 9 or so 15 points sa game no ehia ne pa inti game a omni Victoria present ede ebon ahwana squad no Bobo sa game no wa manage we ensema eno sofi Boboku and then Bayern Munich eba irimu nsem no yade agyaw yeba fie mfasede sam no enko enfuma Pacific Miles Enterprise ene anopai ena semi kanfo ede ama wo bia na wo pekunyato akwesi office wo pekunyato ayusu ofie da oni echemu wana kache na ko bibitono fe bia enko ye enso enfuma sanso na musical instrument bia wo pato no wo dani eremu wana kache a obenya bia to na fe bia enso akoye ede ama enya nko na eton uko rema se microwave ya tuntobi electric iron obenya bia to electric toaster machine rema obenya bia to ena fe TV ena ope bia to na se woolen carpet any iron ne niam pia aka cheni na no Pacific Miles Enterprise ena se uremu obenya bia to na fe bia enso akoye ede ama o da oni echemu ewa atim shodo kwan so coupon checkpoint uduru a ubisa pese obenwo mo na fe akope niam no bia to a ne bo no enso eda fam se boko oni penipa no eni komona fe jinchemu a aka che enso ni na 0547716580 0547716580 and I said 0542308730 offer Pacific Miles Enterprise omejo so no wade unkomo na bia akofan e the amount if you sam no yan shasi emfemfi the senior most national soccer team Black Stars of Ghana kache management committee member papa din ede Araji Karim Grusa wakasa or say Black Stars after say Ghana and Nigeria ede boni World Cup playoff no enya dia nurse committee no omo ehia bio na dom ka chane say omo anya zoom meeting or say zoom there ompe no there ope coaches no person show face to face yenti ensema Araji Karim Grusa ede tuda I come out the natural woman, but to me, person may be both BH. Black Star Management Committee since you're free Nigeria by no any meeting, a meeting, I see any coaches, by meeting on Zoom. Me, my catcher will say Zoom meeting, I won't do it. Panamika, Ghana, and your PID, any idea. We any a woman, one any a woman. Me, according to my experience, Otto Ado, as I said, Yen share personally, they're given over to my catcher. Chris, they're given over to my catcher on Zoom meeting. But in given over to my catcher, a topic crowd when it will be a Zoom meeting, and we have one-on-one meeting. Ukasa utime hundia na ewone nation alele ye friend meeting otwado wenje akatua wentime mba ha me ye ni ye meeting 2 days 3 days ye select place mano ye ina cha aburuchire match ye tie mututu ye no Ghana fo na omu ye ade oda is true obi sebi obi ye campaign ma obi a we ye campaign ma obi as a journalist me bruiser me fa ho me person me hu se obo a enti we ensem Araji Karim Grusa editu dwa no koso kasa ye o se Ghana ye true fandisa ye boy ye game against Brazil na fe Nicaragua no ese sa game na ese Ghana na nke hu squad ye de kokopie mo World Cup na ase na so onya kase de Ghana ye nim squad a ye de kopie mo World Cup no ase now say aka how many matches these 2 matches in a boy we have to
know our squad, we take them to Adie. So what for player, one player, example, what Dortmund as a striker, what about team who didn't co structure role and who didn't ban Melson, Kudus, then say, okay, or matches in our Ayasa, or what attacking rule. Now, Adie, they didn't ban Adie. Me can't, a bit of a team to say, oh, Mudia, oh God, media, Ghana for. Say football. Why Jordan are you 1 minute to full time? No, the number. What in Jordan are you above Amma Black Star? What both you from on the 17, on the 20 up to date? Now, who's the son 1 minute? What do you mean? What kind of team are you in from here? Bunny boy, you know, or Roma, and as they say, well, call Avenger. We're starting at the end. Who they know, but so no, then come on. Na eno ana sensema abetodwa eye enra da ibrike ma se kowramu o kimfasa bobokonu mu a papa ono ana ye coach a ye fan eya Branko Brazovic no esendra Alaji Grusa bonasi tuose pay wasiburo ni fita adwuma obode ma kimfasa no enema enkoye na no ana se atwuban Alaji Busa ne se eno kura se coach mapam no ana se no ma bebre atue akanfo se be ma be ye de no betimi wontimi ye nyina tam ne wo ahonkyere mu coach no yede no ba ye Yankupo ta ye ni nyina chi etimi escape from relegation and also we are man free hand for selecting the players and this year na ye just find kakrebi na o say onukura my adun say he wanted to do it and they happened so but I didn't start earlier 3 matches without points. Buroni die on the say bibini onwa na say adwuma no a change opese yamano enjano kwa na penis ena mo preso dia isi aburoni fita na esa ba ana se mo ba fa bibini wo se sa wadwen san ena se coach fufa mo appoint no san ena mu nsem no esi etie akanfo say kwasia ko na wan change na say abrofo na medi no obuba no ebinu ma ba say we oba e but we are there really fighting for escaping from relegation oba e wan ye bibia kura yin say enokumorisi wonu na changing to striker say abase enko ye manua waka ye enesusu epenisuma anye say ya pamuno ana say ade on wakachire say wonti yin say ya appointee Kobla any my former captain Abladi to take the team on. Yes na sansem way ana se odi etu dwase esi da pa fan Jimmy Kwamla no wono ana sempinfo abondin se omrama fa adwuma no enso no nyene busan se contract ni mu nsem no san ena esitie 2 years eno me afena echinana the authority no management head of the management what control CEO and everything George Amaku obebome amane yes na omfa we ene ensema se bankro aduma kimfasa bobo kuno pa fan Alaji Grusa ede tu enima de mu nsem no de agyaw George Asare enso ye Ghana na afia chima wisa cyclist na Saturday no abranten bepie mu hanom ede nsem bebre na betudwa ede fa ne cycle na kontu ho na ebizan se ne cycle gene ni krampo no e hyase efrihin we ensema George Asare edijai Minya gebe home na forwarding ma that's your boss timinium training back or down to winning back to order and kana mkra mountain bike nti manfani easy kra omuko jame me first day no me do fie 12 o'clock am matching manfani easy me da asane ha ya me da han me see me da ya me kanu me say ompia me kra me ntumi nti me boss ya kwa na me do na me san kɔ no na me kɔpɛ dodo bidi na say ade na ayedin cycle government man twa nko fie nti me to kam o mɔbɔ hɔ no ma me de kɔ fie ti your boss ya na osan kajem say star me sitie no hu say me ni di game no ano osan fa me ana mbetran nchen woda nti mbetran nchen na ohu se sam performance eye okay nti the next race no ye nwan bi fi sunyane ba na inna ko ye san ko wini ba ho no ma ba sada ne de na mencha de ma me do fi 12 o'clock na me se na ye ba fie pepepe sada no kran so no abo hari anim he ya me kai sai akoko bi yi me hwe ho na me se munya de akoko bi tan me hwe ho me phone room etui ana me hwe ho no sada no so ye san ko wini ba na me phone ta etu anim he ya na ye ko wini ba agwe oyi me hwe ho akoko sesa dan na my say janu me te ba ken so me hu hwe ba still na ye performing na ye coin na ene de ye bedu awia nti na odun say performance no kakra na say ekwani ma anisa
Enti we yan some de 2 year nim na akoso kasa si 2018 on your opportunity so akopie mu Australia na Africa mo games on akogina Ghana nem nanso watwi bike na from Adana no makodu Accra aka few minutes bi na baby eso okono waduna for presenting the papers e di amampanifo hotman aka say ene somgie meba panyan na aka bo no totwe ne na omo biggest challenge ne no mu face or cycling mu no e drivers na fi kasa eni no omo no eche ekwan no eyusu 2018 I say almost selected me as the youngest riders in Ghana for Australia Commonwealth game. Na me training. Kaya mama nkobi. My riding me training. My riding from Adana to Accra. Just some few minutes to get to where I'm going. You know. And I can't knock me. And knock me now. I say menani mbu na the advance. So sad. Na say Australia. Ebom. Rehoya me say yes easy. Me person na gu me bag ma make submitting na come me bibia particulars amame. And the no moment me anko Australia nti cars no a very big problem. I and give me to Kolebu. You the meta a shame in them. I still na no. Me there me man pa net meta shame in them so still na to bike. Just last year yana me kuyi meta no free me name. Tell you okay. You said the normal winner na. Me normal leg na me there. Enti we yan some di giant na ibisa say na okra wakasa bebre emfa na wo fi na after so gitum so betwi cycle no o maame no papa o mo gitum say na feeling no eti say me free atima we say here ma me friend no adroy kwa o te atima apaso hon man na free me papa nso o munna me papa hon man no free by the sad ways papa dey ofim temti on there may so rest in perfect peace. Okay ma me who say me started that kind of game no no bucha bucha me say na e de be eduma na makoko fa me atumu si me kwa me man me fi ntemi sada na me do free to for ko no uju say me do no nine Hana watch me now we very very or very very sad nti mo na me catch me boy say still me mommy esi feeling no me pese oba fi no ne be kan baby na wo hu say eduma na me no wo hu say eduma din but wo ma me hu say me ne wo honom say the be ya in case of anything na on ma me on feel bad me starting no feel bad but as time goes on now who say eduma no still na no me okay with that no and me say oh yeah or no so you okay but me ko pray no kra no me da hospital na me tuma mama me amane because me nya catch na minimum star be see affect enti we nsama abranti ande ne George Asare e de to yenim in fact o Ghana ye cyclist ba ko okopie mo yitim gin hanom so a Riverside cycling team no ono so ka ho bi do team say ne body de e kon campaign na ra we sem no na ya na ko ya se ko vi ya ko na cycle for na mo bro amo cars na aya no mo ha mo ntino wa ma akwana to bi anko Australia ntino aya mo show me yeah enti yabako midian di Joshua Kwabena Janim Joseph Ajiru tenen kompon poku ware tenen kan Raymond Ashete Rat ena afi Bernard Mauli ebua na nsem no yedi beja yes so captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo at the morning show no twaso
Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933FM. Adisie Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933FM. Young Faster and Commerce Sports Team into the world of sports update. I hold you I pay one the abroad. I will show this so much. Any Jumediano Edin Koswa. I'm watching Kwaba. Eddie Abaja Tumuka Sefidie AHENKAN933 FM. Marching any Jumedian Edin. Offer me Obuoba Ofori Amanfo. Kotoku Mayo. A very good morning from my humble self going out to you, Auntie Adwoa. Auntie Adwoa, a general manager, ni mami. Auntie Adwoa, bibi abokod, yeah. Yebe kwa achimachiase. Achiase so yebe chia. Auntie Adwoa Comfort. Or run about no so more provision store case, yeah. And I will be, in fact, bibi our hobby. Auntie Adwoa Comfort and pay one so mama good morning. Sounds so and Yebeko Kumasi for and so the signals and but so I'm join stream no. I'm join stream no. I want to ATA and it's now pay Kumasi for more abakumedi and more a doom. Oh, but you're too much. But the sad news in this Ija eto Kumasi part of Omo markets na ewo hono. Ija tomu na no ma eyareho sempa. Na edwedifo hono nso esufra ban saban ne hwe no meboa wo mo. Eno nti aban no. E wogidie se obekọ no akọ ebibi di afa ho. Some 27 minutes into 7 a.m. Eba choma yemfa wo da chintin to aso. Na fe yenko enim. Wo da chintin. Oh. Yay. Without Chintinano pay the nam Saturday be a catch on your bra quintu mu futu ni addition de kakra de nam nano pay ni de nam ni say. Brofuka semuno those who convinced people to hate you cannot convince God to hate you. Those who convinced people to hate you cannot convince God to hate you. Omo ya omo tumi essay enipa adwene. Ohu. Obi tumi say obi adwene a wose we metan no nti won so tan no. Okoka o se o ma metamfo ya won so tamfo. Enye no kreda. Me ma me no onu akonya na asem a me de mizimu zan. Me ma me no obi nya fan ya na nu nti a wose me so me ne nya fan. Okoka na ebubu ba kese kira wo se baby abu ani gina na ne maame gina na ne maame ne sebe wakwa akodi enyamra nsem ha wo se me mra me gina me maame achi no ye nya ade sa untumi nko heaven. But you know what, ya wankrofo bi a eyo ono na ono nye fine ono na ono nye fine no ye ne ya so ono nye fine no enkrofo foforo bi no ye fine enti sa na tie de ye ne obetumi ase wo mo adwene sa watutu egu mo adwene mu
muri bi etia me hunu na me nkasa ne ho no wɔyɛ sei na afei atɔ nipa adwene mu na obi a wonyɛ ne hwee no ɔno nso so ɔde wato ɔtankruwa mu but anopa yi woda chinti deɛ mepɛ sɛ wote aseɛ ne sɛ enipa betumi atan wo deɛ enipa betumi aka kyerɛ sɛ yɛmpɛ wasɛm enipa betumi aka sɛ wo kasa akra yɛ ɔmo abufu yɛ ɔmo ahi obi tumi ka sɛ o metini di kra na mebofo no me ɛwɔ hɔ nkrɔfoɔ ka nsɛm bebree enipa betumi aka kasa we no mu nyinaa ye betumi kura mpa ahyia nipa ku aka kyerɛ mo sɛ we no ma yɛ ntan no na yɛ nyinaa yɛ agye atum but adeɛ baako a yɛ ahotɔso ne ani gye sɛm ne sɛ ye betumi a sɛ nipa adwene ma nipa tan yɛn deɛ but yɛntumi nsɛ nyankopɔ adwene sɛ wɔn tan yɛn yɛntumi nsɛ nyankopɔ adwene sɛ wɔn tan yɛn ti aseɛ ye betumi asɛ nipa adwene sɛ me nuanom me ne ɔbɔ ba nyɛ fine nti me pɛ sɛ mu nyinaa mo nso so mo ne nyɛ fine because me ne nya ne deɛ ɛyɛ nyinaa ne nya ne yɛ bubu ba ka kyerɛ sɛ ɔkɔto sɛ aboa no ɔto yɔnko so aka kyerɛ ne sɛ sɔre yɛ so sans ɔka sɛ sɔre ne so wan hwɛ yɛ ofiri so ɔde ba wɔ hɔ yɛ bɛbubu corrupt ɛbɛ bi ɛde asɛ wadwene sɛ yɛ nyinaa nka mbom ne yɛ ntan no yɛ bɛtumi asɛ yɛ adwene ama yɛ ne saa deɛ but nyankopɔn deɛ onipa bibire bi ani hɔ no mu obɛtumi asɛ n'adwene sɛ ɔntan wo ɛne nti ya no ate aseɛ ɛde ama me ɛnɛ wo da tinti deɛ de nam ɛno no wo da tinti thank you afei yɛnkɔhwɛ bambɔ nsɛm a ɛno nso Dr. Kwesi Bani ɛde baayɛ ɛnɛ wapa but yɛbɛtwa so simple ɔsɛ if you are under attack do not make voice calls because sound travels faster and quietly at night and would in any case draw attention to where you are, what you are doing. Edoso, but mami fancy wa. If you are under attack, do not make voice calls because sound travels faster and quietly at night and would, in any case, draw attention to where you are, what you are doing. Inti se ebia anadwo da suomu na enipa bɔne fo ma da ne ohuriye mo jampo mutirim da yi ebia no ma beto ahye wo so bedi ubɔne so obeto hye wo so no odu ubɔne a anopa yi Dr. Kwesi Bani sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ a ɛnyɛ hɔ no mo na ɛwɔ sɛ woyɛ dede ɛnyɛ hɔ no mo na ɛwɔ sɛ woyɛ mɛnsɛm dabi aha mo de mo ntwɛn yɛbɛku ato atwene kwa enti si yɛbɛto hye wo so saa no a ɛyɛ aka wano tum so adaze menkasa menye dede o de ya ne sɛ nyankopɔn yɛ adom na wo nsa ka wo phone pɛ na Ghana yɛn police for number no 18555 no wa frɛ fast any emergency number bi a wonim bia no frɛ fast na twe empanimfo adwene si so sɛ de awokɔ so nie but sɛ wo bɛyɛ dede ama nipa hunu sɛ yɛ ya bɛto ahyɛ me so dabi or say sound travels faster and quietly at night and would in any case draw attention to where you are, what you are doing. Just dial the number of a close and trusted relative or friend repeatedly, but do not talk if the person picks your call. You have succeeded in getting the person's attention, so follow up immediately with a short test that clearly tells what the problem is and where you are if possible. Ensure to do this discreetly and undercover so that your phone will not reflect any ray of light. And then you buy it on a bamboo some. Inti se yabetusha uswa. Ofra men kasa. Sebia akronfo abetusha uswa na jude suomu no. Onipa ne ho unimu no oben wo. Ehwa ta. O frɛ no to so but men kasa esi no asan frɛ ɛba saa ɛtwe na adwen ba so sɛ ade na ɔbɔ ɛfrɛ me bebree saa enti sɛ wunya akonya no asan send ne message said ya wo komunie quickly no ɔbɛ organizing crofo ama ɔma ba begyew ɛde wa free saa attack no emu wei ɛya hweyi nsɛm na no pɛ yɛde nam Dr. Kwesi Bani ɛna ɛde brɛ yɛn ne ɛde mu amane ɛde ama wɔn ɛno nti ya no ahyɛ ne nso de ama me na wankɔ nso hwem Awurade nka yɛn ho
me pacho ahweyi nsem eno na atwaguo no afi ma dwenkyire bia mode abaye de betoa so ne akofa da ubon krata moboso no enso so e de amamo Ankoma Foster enso so de ne de efrachim ayiribi ye bekan na ma yenda na se sanso na bohye ba Misty Gosu Zango ye da se opare anase opare yo opare suhum enso so de ne de abaye da se na insuramba Anelka ye da se any mu amode aba nyina. We've seen your messages every kwani mu ne ebehwe ne akenkan ne kama e de amamo de ubon krata moboso eno ne de to aso Ghana Adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo achen ediba ahenkan 93.3 FM. Why did you need any more? No, I had this anything anymore. Yeah. No, I had this anything anymore. No, I had this anything anymore. Ajua Roberta say good morning, team AHENKAN. Yeah, that's Sibebre. Teacher Kujo Tepa and Suso. Also, yeah, that say MC Yao Preko. I've seen your message, I will read it. But for now, yeah, the one crata mobosono at the air, mamo. You are, Yabasana Baso. Ajua Roberta. Was it the voice is clear and loud? Kotoku Mayor, Kum Easton morning voice. Have a great day. Same to you. But fans and audio. The Ubon Kratam was so infantuaso. Opening Apumba Codie. Yamiadum Naso. Yamiadum Mehoyapa. And Yamuram Nafi young con in 10. Adeshima my mamunyina mo ache ebiema makwaba edeba AHENKAN 93.3 FM so jumadi osugusu awutie eye maache na maache de bonka tamubo so ebre na aso ayede ba besumwe anopa no so abo apa ho sima no eye aduasa enso 737 na de bonka tan de amne de esha se eye daily graphic na graphic set wono ni da obakata no eye no kretro do na bibia so de dadidam ebre bia ne nsem ode beba bia no eye no krenko a truth and accuracy every day what the Ghana man panyine his excellency Nana Adodankwa Akufo-Addo fonyi de aba watwa atoto ruani ntina kukudamfo bi nso fonyi de aka ho na Nana Adodankwa Akufo-Addo ede eto eye state owned enterprise for no anim say braso so mo sisa nneomam ai se brebia auditor report beto monten so ne agya ne saa yeso ahwe we sika se ayira ne ade ne ahwe mudin na afi no yamana sa akoda no o chese se o se hwe ne ateto nneoma eye tie no nsem de boka tai ede aba na owie ya no ana eye ECG electricity company of Ghana one mo ede aba ede achopa ede eto one eni one ma edidwa omadwadifo no mo de otu omanim so mo sere one ma hawo kakra ba ye ewo mu fidie ne ho a na agya nkrofo penkanea adamu na so munya bie omo pebi nso atokora nso munya bi ho nsem koye bibia ho nem no omo chese pepe kram no kase krom chese hawo no omo nso anu enwie ye ntimi ama ye ne bi ho no ma mo be koso adasum nkakan akra na emom mama ne hamo omo guso omo etoto eye enioma na Coco board for so yeso matimi abomoden na me no kase omo so atimi atoto nneoma momonsa akasika botia eno esum America dollars no 1.13 billion womo echeso de babe tuto kuku ama nneoma timi akọ eye enkan daily graphic da boka atani mu ensem na no pay ya de shimama eno no Ebusia yetua so na business analyst ko wakrata na yede etua so wose ne nyeso no shaping economic decisions na analyst edi aba osha enima wa the former deputy minister Enfoni ababeto ahase wo hwe ensase wo boade agudie so
ne mfoni eda ha kama yewra Abraham Ojo na wokyere mu se wano galamse ademudi anya de a waji bi da ebisa wo mo so wa mapenso no na wo mo prepare ye se galamse betimi etu ase enti so obi kogina baby eka so wono Abraham galamse ademudi waji bi a wasisa woni akoni asiri ni hu anya de anukura bia ewo mu na ko wakrata kro ye mu krata fe toso miensa analyst emu ana pensioner senso de abeto ne snit boss ni foni eda ha kama no wokyere se pensioners wo makọ pension ne wo metu om kapa papa Dr. John Ofori Tenkran aneka se ne wokyere se pensioners no wo mutu om kakura no wo makukuru sikapu do 2.4 billion ana edi etua wo mka ne se wo bi na wakọ pension na obisa na wo betimi abo agiso akamu enokura wokyere se wo mugusu a wo mu etuetia analyst go wakrata edi ho sem so to dwa sanso ana onimonyamfo Ken Woforiata finance minister woni so emfoni eda hasen ya wakasa afa IMF a wochemu se won de wo gidie pa ewo IMF so se ba beboa wo my Ghana ya mamuo sabre ye wo mu aboa mama monetimi akonkan ti Ghana fo nyina ye moni nsomu na ya dwempa ye hihye ye bia no ye mfa mo ase ne be ya IMF hihye ye no ebe konkan no wochem sese ko ba ne sade a wo man ye nyina ye ho ebe henhan the business analyst ko wakrata no na the chronicle da Obokata ni mu ansam na busuafo yade etoaso na the chronicle mlaso sem ana odi atudwa kire musi akwakwohwe eye kwa pepiase anigye ne de amanfo ani agye papa atesa nya agro ni nyina ne se eye ahemfo nsama na ho aye dedwe a na da wonom no nyakopa da roma empenfo ahwa tototo nioma ene National House of Chiefs for wonom akeka no masisi ani amasumdwe enso aba ti da Obokata yi edemu ensam ato edwa Ghana mampanyini His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo akorani abre papa atesa nya agro da Obokata yi mu na ohwe se de waseme hahanani na wasibi ekasa na atum se no ma hyehyɛ ne bo ɛna wɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ auditor general report yi ɛne afi bia yɛ bɔka na ya hwehwɛmu akwansoɛnso ya wodo ahwɛ sɛ ɔmo nkata asɛm dwumadie sɛ na sebe kɔ musika sam egyina brane nkrofo bi ɛfɔm nsam momu yɛbɛyɛ awie no bo sɛ sika ya hwerehwere ɛwɔ so ya wodo nya sika ketewa na so yɛbɛka ne tra sa atwea no abia so ne asɛm trafo twe ne sra ne abasa saa ebe wi ache na achire din ana na da gwagufa de se blaso ase auditor general report no omu yemu hwehwemu enkrofo mu bo mu ne nyina no ene am na wo kase wo so mu nyina amra no omu mesi nkunya no mu chirechem die ntia se sika na afa baabi te wansam da Obokata de abaka tafa to so miensa ene eye enwotwe wa kuchiri asemi people ede agu na eye osoafo no da hwe da obo ensam so ayon manyamfo kwadwo opon enkroma ono kro ya ba piem wofo ase ayire bi abato mpesua so apua mantam ya wono na suoma na mu omra hye bedwafie ana wono so de atodwa tem se koko ane coffee no akua omomdi hudwuma ti koko and coffee farmers for no wo se sedem no kasasisi ano asom dwumadie no edasan mu edasan mu se ya hwene atoto no ya na so chronicle de wo se if do nemom de to aso ne de aso ma atoto no ye se de amanfo twa koko guei na omde omu ensase de magalamsefo de na tese de beba de beba omaso be hye na owie ya no ana wode ochehene eye amuatia ofori panyini enso mfonyi de aba ani akora ani abre papa atese enya agro opanyini asema wokan nyina no ane buafu ani kokwa apayi wotese galamsefo a wonom atoato se o makoko ganam Ghana sase wonom ese no etwa koko a fiti kwase da Roma ode be dum Ghana ye de abo man wo bla a mu twaguo no wose ne bonjo so nti so ohwe se de opanyini wose me aseme kasa wode Obokata tim say yes nani abre enti enwa asem so wode aba se de da na so sem eye no oba wo man sa akwa Oma quotation betumi aboa wo enti se kwasi ada okọ asore no wanya konya antie nsam na asofo kan no obi kura de wankokora enti we wa quotation Bible quotation wo aye Proverbs
9:7 no wɔse kɔkɔkan meme nkan ma oda kɔkan na wankasakasa hu asɛm a ɛwɔ hɔ no mo ɔmpɛ twerɛ konkono kenkan the chronicle da bɔkata no mu ensɛm abusia metro lens ko wakrata no ana yɛde ɛtoa so na metro lens hwɛ ni ma chairman wuntumi ni foni da kama krata fa ɛtoa so miensa ɛne forestry ɛne minerals commission ɛwɔ mo so wɔ mani abre papa wɔn so braso ɛsɛ ɛntusu kokwe wɔn mutimi bi ɛti bi kyerɛ abayi pa na abayi hu sɛ wɔ mani abre na ne nta wɔn kasa nya na wɔn kyerɛm sɛ galamse ɛkɔ wɔ ɔman mu a yɛsi yɛtu galamse aseɛ wopɛ wɔ pani baako a wɔno galamse no wɔdi ho akotin ye pa wɔdi ho tintima pa dia na ɛyɛ kyɛma wuntumi enti wɔn kyerɛ sɛ kyɛma wuntumi ɛwɔ sa posifoɔ nsa so ne mu ɛwɔ sa abayi timi di ne kɔtwere ne kukum anya sa paade a wɔn so wɔn dibre ade ama wɔn ɛsɛ wɔn hwɛ kwaye so minerals commission wɔn hwɛ yɛ minerals ɛne wɔbɔ ade japade a ɔde gya yɛn gold ne ho kora ne banyina wɔn so wɔn bɛtwa asensan ɛnya ade adwuma no wɔn bɛyɛ biem efisɛ galamse no wɔn so hwɛ sɛ ne ɛkɔ so ɔman mu paade a kyɛma wuntumi sa posifoɔ timi so ne mu na aban de ne kɔtwere ne kukum paade ano ɛbɛtumi abra sɛ ɛbɛboa ma tɔkwa na wɔn ko no wɔn bɛtumi akɔnkan na nyɛ sa paade a ɛbea den pa kwata fa ɛtɔ so miensa metro lens ko wakwata no emu na ko wakwata ko ya na wɔde razak kojopoku emfoni abɛtoa ano so kasa no wɔkyerɛ sɛ IMF ba yɛ Ghana fo yɛ ka ana MPP aban yɛ na MPP aban no kyerɛm sɛ wɔno wɔbubu nkonta yi bia frim de bia keka wa ma na yɛ pɛpɛpɛ sɛ NDC amanyukuo no yɛ ka IMF a wɔn na wɔn akɔ bi pa wɔn akɔ IMF mpre poli edu 10 times ana NDC amanyukuo no akɔ IMF na wɔn NPP amanyukuo ni deɛ wei etimi da na apem na bibia akɔ so deɛ na emprenu so mienu pew ana wɔn akɔ akɔpɛ mmoa efri IMF nti yɛ de NDC tu benkum ne yɛ de NPP tu ni fa wɔsi NPP wɔn bɔ mo emodin ye papa metro lens na ɛde aba na busumi kroya sa iya kaka ye hunufo mu kokoramiate no na national cyber security so no ye kaka ye ho ewo mu a omo chem sa busumi wo mo bepa ho entoma ne metro lens de ho sem nyina da etu edwan the anchor the bokata no ose eye revealing the truth enti no kwasam no eno no ode etu dwa ade amawo the anchor na wode eye asyom na hwe nyina wode dwumadie ne totoye eso eno eye electricity company of Ghana na electricity company of Ghana for no mo kire se no kwasam ne se omonka ne no ho eba asem kakra na omuguso omoye ntotoye hwe se bibia bekọ nkan na asem no ekasai company no omaso ya hye pa wamo ensuso yesi asama won mo edon mama eye national security for eso onom so hwehwe na ensam biara ewom bia no omunyi mpiepie na Africana for hu de akofa ba ya anti prepaid ho ye dentare wo Ghana ha na nkrofo da sumu kampuni mantam ne asantemantam titiru apoe mantam kura kakra kan nkrofo ani achese no nsem anya de ketwa na owie ye no ana ode eye maslock for wonom so panyini emfonyi ade aba na asem odi ataato no kyerem se yase maslock for wamso ani abre pa hwe ani mu se pro poor policy no omahwe na afi no matoto ne omama bibia so akonkan ama no so etimi agena na mo eso ena da worker adi wasem ade aba minerals commission for so omo anso apao akonta mining company for one mujumade bi omudie ehihye sumase nyina no yese mineral commission for expose one mo de aba betudwa te wonsem enso edada boka tai emu a enye adeketua so onsa akonta mining company no chama wuntumi dia santimantem tutune ni de ma MPP an wo se wono onye galamsey wo se na duma na wo ye no okutankrata edi adanse aban na ama ne tumi so wontu forma gudie na wono so tuo timu amahye da tumani asi ne so na mpasa mo se no wo se muntimi se ne da mo pam ko bisa odu adwondo amani mahama wo se mo pam ko bisa no ofri asantimantem manu akopiem wo atoye mantem ana tano nimbe se ya duma ana otu onfifini na se me fira asantimantem no ba pue mantem ye ma ne nkrata om ka chenso nkotu okwaye ni se ba asase kro mo de man no koye adwuma kwaye ni ho ka ho
Say anu de mimi ntimi nkyerɛ. Gisa nkrata na ekura no na kyerɛ sɛ chama na wɔse nkɔkɔ kwaye ni mu anaze ni kwa sɛ ɔkɔ kwaye ni mu. Ti chama so okuta krata so otu gala no nko ade. Obekɔ kwaye. Ne se okuta ne nkrata. Ofie kura na se okuta nkrata na wɔse otu obetu. Sɛ buwe ma de mu tu bi fie de. Nti ya sɛ otu obetu ama wasɛ mu nsuo. Na wasɛm asase na munua maduadua nyanso wa ka gu fam ɔfa mo bɛn so no wo ska ɔde bɛkra sɛ mo bɛnya bi akra ɔbɛkra firi mfa nsuo no ɔbɛkra firi mfa sɛ ma ntumi ɔbɛkra fa na ɔbɛkra nsuo no firi sɛ ɛpo no kra na ɔbɛsa no adane ani obɛtumi sɛ o ska obɛtumi ayi pɛ machine sɛ agya obɛtumi de ayɛ dane ani ɛnea baabi kura bɛnya ne nsuo akɔkra deɛ sɛ na ɛka sɛ akɔkra nsuo akɔkra no ɔyi etana mi ni nyina ka obi ekwa kra nsuo ni we ebeko US sa ana ni de ka edro nkwa de bia be kra de ebenya ka ye mfa kete nko adowa mu nyina be ka mu ora ni yakubo Ghana ho osere na watwa eye school dan bi di aba na we minim sabio say yakuko buo dan yo say ye dia dan yo because we nya school dan ai na entabuo ne de abobɔ metwa mfoni kakra de akyerɛw ɛna entabuo no kora ya abobɔ no sɛ ɔhwɛ na entabuo mu nya bi enti 2x4 bi ɛna ɔmo de atare baabi na dan na si wɔnom no sabi sɛ ka kyerɛw paa sɛ oba nkɔtra dawe mu sua de a obebusa ho sɛ na de na okosua bosome frɛ ho ai asante mantamu no ɛne sɛ asɔre ɔmo hwɛ nguma sua Jumadie ne ntotoye eso eye education ministry ka ho na eye Ghana education service GS omienu omakoma no pado pe palo kakraka no mde ato omanum se school da no monka ho asem da ebebu agu nkura no se beye de yo amomfa ho na da ne si ho ti we akura kwatam sua de na obehu Ghana babia ya duri areho enti eye de anko da obokrata no on do se no kra no oda na die ampa so ne sem ode aba nyina de dam na ode aba tipa bi to na kenkan tu ase Ebusia Meridian so de ensem bi abat sa wode ehonsem atu edwa papa ene ohwe Meridian ko wakrata na mapeni efoni etahase mebun so awomo wo weja makati he wo so ani abre papa no mu kyeremu sa Empire Cement ne adihye bi asone na ensem anya ne kranko a ana wo mo kafa Empire Cement wo ma o madwin se cement so be ma na tintim o mai mu pa de anya adwuma enti nsema anya ne kran no kwa na wo mo ka na emebu na ni abresa sankrofo no wo mo hweye enti uka hu bia wo mo kyerɛ se na ya baby a waka edu bia afasi anya sa na wo ye wadwin se wo to aso pa de a ade elfe ebi otai wo mani abre papa Meridian ko wakrata de ehonsem nyina da ensusu etudwa saso ana wonimonyafo Samuel Abdullahi Jinapo enfoni edaha Minister of Lands and Natural Resources wani de wogusu akasa efa galamse ho ani na efufro kra ba na obi okoko ifu anu atwa kokoko fu negu no, it is my own property. Yes, it is my own property. O say planting for food and jobs no waka hu bi on kan bi enti wo twa ni kokoko negu na odi akwakotu galamse ana wo pani ani abra wo kasa fa ebo kokopa se sankrofon wo mo hwe na wo mo ehwe ni ya Meridian ko wakrata de ehonsem nyina da ensusu tudwa ana Razak kwejopoko anu sensama wo kasa NDC akọ IMF mprendu ko wakrata di aba o CNPP de ani ye mienu pe enti mo so mama ni PR ai ni bio communication I was saying come the can MPP for Razak nya gro okasa so mo ka ho bi mo amokenkan de bon krate mo ka ho bi ya den ayi paper ne bakakraka no a mo anka kwadwo ho ahwan na asem mo ntimi nsore nko ho still o matchraba ka Meridian kakraka yi mahunu weja Makati Hills wo ho mahunu President Akufo-Addo calls out AG Siga mahunu wo ho mahunu koka Samia Wuku ene hwan o madwen ne Bawumia ene wo ho mahunu ayi Lands and Natural Resources Minister
mahunu aspiring hwan kuro wo NDC chair nso so a yes you are there so are there na hwan yi bankan am hondom se ye ka ye di aba o hwa maka we ja aya ontua obi aka se ne ho asem ba am kan yo oh say on say Ghana ba dabi enti na mo kan an sem bi o kan bia na mo nyintum yes krata ye da hoyi omumu bia no wa watu obi ka se kan me story ana omuma musika bia mo nka say ba ko pa no wakan ana wakan ni dabi am de raza kwadwo pokuo onu so kira no mo sira wo gada for so dia ba na so de ba on ka se kan oh all the bad stories said ano ba kan ja dia no de all the ba nti se mo be kan ya ne o kan ye bia na makan se won kan yan kan so that here because won tu obi aka stories bear 6 o se na mabubo din o onso me de razak wan hwan yo razak wan hwan and we pa no wakan we na bi motaye munyina motaye o yiro ba na no be dia ade na o de chichiri ye munyina ade ji so mo musu nya atrai so mo nya atrai na yeso ye de ya soma ye o se e ba yi ono wa twero na de de obekoto paper na be hunu zin ewom so that say e ba yi stories ya mabubu din be 6 o saying o de obetimi ya afrim so feel say the all kind in sheda nya yi a why do you go ahead and say na me make sure say o man MPP for man communication ni bi na o kasa pa o tom party no ananu mom na man kan ye kura yi enti Razak Poku Junior absent so si ja ka da so kan me yi na free absent money din bi man ka Razak Poku me da men ka sama mo nkan o unsa mo kan asema ya ne ha mo nko a o afia nso ka ho mo kan Razak yi asema ya ne ha mo oh but the proposal na man so mo kan na asema o kan so from Monday to Friday we are then obeba paper ni mu because o fie o mo kan ya church ne ho nsem de abam ready ya go po ya ja so ja atrai oh ya atrai ni ya ja kan anope ga post na me prama no dabi onu no awie na adwuma onye APC ni ayo na secretary di ma APC MPP ni mu a me say ufiri baby ba sisi ya dem opposition yo because chairman Freddy was in with Mama Blay onu so ofiri CPP oba ya no benya chairman di ye akweba akweyi apapon onu so free NDC and okọ Kuredu party and minim de enti ama me Kuredu aka na no atuma me ye position ya ma ne ba se ya de ana ma me Kuredu so by extension MPP ni on sir because as is say the party ne kure ni ahoden ya lentino ya de aho na chichiri kuro ya so go ya de aho na chichiri kuro yo ya te obokuro oyo mambofu oba siemu maina mam na we ade wapini ho asebo enti Razak said one sem ba na mo be kan mo nkan ya munyi ni ajai tie aya da atwere o petwere dudu o pen ne sada me bompa ye da akoro besa enti abusia eno anu no di Meridian na metwa so mampani abedieche Dr. Muhammad Baumia ene etifidu mantem obo aprodendende wo ho ampanifo bi akokeka no koka Samia Wuku wo mu nyina akokeka no se na ebeya na probo na wo bo no nkronkro wo etifidu mantem nya wo betimi akokọ ene enche ehun beba wo kwaye ensema wo du tudwa ene okokọ ye wo ho nyina da Meridian ko wakata ede atu eja na the founder da Bokata no na medeba Razak no wampi mu ya pacho mpe problem bia medical bo okokọ was there credibility ni da Bokata no enti wo do hoto so a eye no kro do na koko board fo se yan kan kire Ghana fo ataju fo wa akoko akuafo mate denne wa mo so mo site mi aka eye America dollars no sikabote no eye 1.13 billion omo sa aka mo de ba betuto koko ewo Ghana ha se na se mo se koko akuafo bi kam karri simbate mo de eti anwa sam da Bokata yi ade aba na se de wudi kan ete ye no yesi koka ene eye Same Awuku
wɔnom so ne Dr. Baumi afiri aprabɔ ase ɛwɔ ɛyɛ tifi do mantam mu a ɛnya agroti de ɔbɔkata yi ɛka wo mfonyini ɛde aba koka papa yi so wɔbɛbrɛ yi o chama wuntumi ayi baako no chama wuntumi ayi baako no ne de face ma ɔno ano ho dwa no Occupy Ghana for so ɛde nsɛm aba wɔn so kyerɛ sɛ ɔmo pɛ hwehwɛmu ɛwɔ ɛyɛ 2.2 billion Ghana cedis bi a auditor report ɛba yɛse akɔwura baabi ehwɛ sɛ sika ya yɛhunu sika no lɔhans bi asom na ɔmo so ɔmo pɛ hwehwɛmu Occupy Ghana for na demand yi da ɔbɔka tai ɛde aba na owie ya no ɛna ɔmo Occupy Ghana for na asa so ɔmo gyina ɔmo na mo so biem to ɔmo sɛ gyina hɔ no ma na Nana Dankwa Akufo Addo we kwa ma ɔmo se ahwɛya ahodoɔ a galamsey kokɔ wokɔsoɔ no epempen ya na bra abɔntene so ne bɛsɛ kete sɛ obi biara wonnim no bɛkɔ baabi sɛ wɔde aso kɔ bɔfam wɔde aso bɔfam baako mienu miɛnsa ɛnan wɔsi yɛso mu de because wo yɛ akɔ asase na se dodo yɛbɛmo aso ayɛ hye etina na Dankwa Akufo Addo ɔmra na ɔmɛ declare ɛyɛ state of emergency ɛwɔ mining areas no Occupy Ghana for no mode we akoma na Nana Dankwa Akufo Addo Ghana man panyini te ho asɛm de ɔbɔka tɛ so akukyiri ne nyina de aba na we yɛde kan de aba na Nana Dankwa Akufo Addo so a wɔka sɛ auditor report no ɛwɔ sɛ yɛyɛ mu nsakyerɛ ne yɛhwɛ toto nneɔma no emu nsɛm so wɔde aba ɛwɔ ha no ma kyɛ sɛ ɛnya agoro na ɛno akyi no so ɛna ɛyɛ police fo bi so ɔhwɛ so ɔmbɛbɔ ɛyɛ asoya mo na hwɛ ɛyɛ nyinamɔde dwumadie no toto yɛsoɔ mɛkyɛ Electricity Company of Ghana for ɔmadwumayɛfoɔ bi no mu yɛsɛ ɔmakɔpie baabi ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ na sɛdeɛ amanfoɔ taataa wɔn mo nya de ketewa nti apolisifoɔ hwɛ sɛ ɔmo so bɛbɔ wɔn mo ɛban the founder da ɔbɔ krataa no emu nsɛm Ebusia the Daily Searchlight anayade etwasosi in service to God and country. Na Searchlight the aba and sama hodra na yabuboso Occupy Ghana womo sama womo kachira mampeni esa miaya yetu galamse wo hon won fashishe mapan wa ponso and it also declare state of emergency in all mining areas. Itu kwaya se ukwakotu ana yaso mukra ne de ukwakotwira ban kukumo Kowakate at the one sem yinada to John Fesuman Penny, Nenia Brie Papa Auditor General Nancy Gaffo who answers some so what the to John. Now for Frock Wakrate at Daban Watcham Saman Penny Abedeche Dr. Mahama Baumia or Coco Piemo Ewa a year bibieni a bankrupt penny and now or Wokonya Quinshia Ewa and Crankumasa Quantum Pono Esono one more. Apene krabia mampeni abede chiredi na nimunyam ekwata dwumedie no enso echi Searchlight ko wakrata de wonsema ba afei do mahene enso bo mampeni abaso ye papa wo chem say free SHS mampeni de ba ye no aba bebo papa na esuafo no wamu tro bi si wie pe obi anim se wo twan ne results ne ba na demu nko ade a suku no obenya bia kɔ na bebe ono so pese wonu abrabo mu bia no akwakodwinti no wo boma peni abaso eye papa the Daily Searchlight ede ho sem nyinada eto edwa Searchlight na de buy no oh okay enti the new crusading guide ana de aba dabi onfa mai crusading guide akwa no so da ha o yini film obejije mo ha the new crusading guide wakata no ana minerals commission for some no okaso mani bra wo akonta mani company so nya de ketwa wonom se wonom nkata asam enidam nti omo so omo no omo agusu a ya hwemu ana akonta mining company so se wono won krata di adanse abama ntumi ka tonto bi na adwuma etu na afom agudie nti obi atimi atete no tiano mu nsam ayepinso the new crusading guide kratafe to so miensa ni edu asemi people egu ho sanso ana wode eye opanyini baako a wono zo cha so amrase badwani wode nifonyi ade aba na wode nifonyi eba ye no we opanyini mi huni di ni yo asempani anti ode nifonyi de aba no otem say IMF no ebeboa amo matimi atoto nneoma ma bibia so akototi ada boka tai so ede aba anye agro na yese ukopiemu enso ewo eye achimma mu susu a
ɛne ɛsɛm no kasɛi ɔkyɛhene yɛsɛ ni abere pa sɛ korodɔm akyɛ sɛ ɛnya agorɔ ɔkyɛ sɛ ɔmo a matɔ nsase nyinaa no montie no yie wɔsɛ momfa mo nkrataa asɛm mmra mo nkrataa no adansedi ɛkyɛ sɛ ampa nkrataa no yɛwo dea no fabra na ɔhwehwɛm nti ɛho asɛm da ɛbɔ krataa yi ɛde aba akyɛ sɛ ɛnya agorɔ ti bɔ mmɔden na so ɛkɔhwɛ na ɛno akyi no ɛna wɔde ɔpanyini bi susu mfonyi ɛde aba yɛse ɔpanyini bi ɔnso n'ani abere sɛ korodɔm sɛ ɛnya adeɛ sɛ ɔbɛma ɛyɛ srem sɛ gyata bale bambɔ de si konkono owura John Dramani Mahama asɛ tu frank ade ama de si biem to ɔne ne de besia ni wafo owura yi di ama na wɔse nkɔdi ne din ba wafo ne di ama dem wɔde ne fonyi na baayɛ ana wɔse saa ɔpanyini de ato dwa kyerɛ mu sɛ ɛbɛ aso ɛsɛ NDC amanyeko no ɔmunya ɛyɛ akandifo a wɔn ɛhoɔden ɛnyɛ sɛ ahoɔden ntɔkwa ahoɔden dabi na mmom ɔmani bɛyɛ den na ɔmahwɛ aboa ma ekuo no ayɛ akɔnɔ ti dɛ ɔbɔ krataa so de mu asɛm ɛnso ɛde aba afoforo bi ka ho ɛna the new crusading guide ɔbɔ krataa no ɛde bɛsom yɛ ɛna no pɛ yi Ebusia ya tuaso na the Daily Dispatch ko wakrata na yede etuaso was factually reliably factual. Na Dispatch ko wakrata na ehwehwe foni awade abeba wa man Ghana amanpenifo abedi ekire no wamu a wamaba kwanyina wo bia foni da ha NDC amanyuko nim de no. Wado mu nyina foni aba beto MPP tudie bi eka ho bie. Ana woche mu sa voterants enyanem fra ayifo no. I can't say. What? O say. Flafo and Bota na from Mantemu. Na wo ukrumfo na wo why two ani ayira said you ni mom kra no. Hey. Ona wuti mi yansam o. Amia. Da bi na se mum yenu nyina mukrumfo. Akukọ amom prensa na wo ya yu ukrumfo ama. You mom maye. Na se awrafie de oni pa so. Da bi onu okọ ho ba ye nche yo. Oh, okay. Hey. Bomba. Ozo flow. Wako ho ba nche. Na fe wu bodi. Hey. Sa. Share. Ana o se ga de ka kai. Wako bie mia ne de wo nim ntia. Wako bie mia de. Akobie mia ne mam. Aha. Na bot ni bia luzu. Fada ye me dance ni. Enoma de he. Audio ya we. Na bot ni ma luzu. Share. Akobie mia ne mam. Oh, voter. Wonum de okoda komia no ma wase ehwe mienu o. No ma kro na wo kana wase ehwe mienu. Enye ba bia enye ma na komia memu ni nya ba bia ne da no. Ma brani bi. Sa. Anupe ma brani yi. Akple koko. Me nyamfa me nsanka ye. Wa brani ye. Akple koko. Akple koko. Watin kwa de wa fa. See it me return. Akura se ba ka me nwe ye. Ensa kwa himfie ensa ma. O de onum kra fato. Me ma himfie o hwam sa de me ma. Me ni ba bia kwa ne dampo. Enso o dem. Ai package bi na ne si ho no ya akpene koko wo ho. Swala pa. Watin kwa de. Fa on pe kra fato. Se be di anko nim. So be dia wi no sina vota kwa da ire enti from antemfo aye dey ya ma di se me go vota no pay ya so ko miamia no mam me ni hu hwempo me no am okay wan ka sa nim se wa ko miamia no mam yo father ya say report ni nyina kura mpato say me ensa ne ya we me father en wo no ana no so ka so so ayi no wa me nim pokpo gbirigbi na ati esi bi so ase say me keka nsem ne ya ya popo gbirigbi no wa go ba bodo I was saying na ne body gas na me tia ne sisi ne nkasa ya ba se bia no pay ya pa cho azebo ya go Ebusia the Daily Dispatch na ye de etwa so na adisha wa mo from mantem na wo mani abriye papa kire mu se afi pinini aduonu enan NDC amanyiko no wa mo vice president di abeba banya de wa mo ji atumu wa mo nyi tumu krakra no wa mo kire mu se mampeni de di breba akofo obesom nemom eban na be de kire na mampeni pa no otie na asem ene na be de chen betumi akaso mampeni ene yenkwa ahenka wasmenko utimi ye ne hwe opa no wati atumo peso a wonyi ntumu entu omuso ani abriye papa pa ne ohwefoni a wode abeba ti se
wa hyehyɛ ne kama na ɔde aba sɛ mahu baako yi a yɛsɛ yɛma ne mene apɔtoro yi the late Mr. Cole Aka yɛsɛ yɛma ne mene apɔtoro ɛna uncle atanso no ɔno so yɛsɛ yɛ paa ne tantan so ɛna ebisa ne sɛ yɛate sɛ Junior Jesus a power ni so also wa mom or proud Junior Jesus they no have you no have you ana eyisu foni da ha Alhaji Aliu Mahama wono so de da ha face so mampeni da John Dramani Mahama wono so de da ha Mahama is Sisi the only surviving vice president. Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia. Ni foni da kama. Professor Mills Egbo. Aliu Mahama Egbo. Pakwesi Emisata Egbo. Ena inti ohwo mampani da John Mahama animu a hunu vice president say hunu president. So e be di vice president. Inti wo hwe animu din utumu time ano odi ne boss. Professor no say no sabre no edin o no edin say one dey udi obi achi dia say no dey sa odidi ne boss we achi sa me kai Professor Mills ne okọ aburuchiri ba yo man ko hwirihwiri ya no obo ne hwene na omampani da Mahama ogina far end baabi ena odi ne ti akofo say ena ne boss nso so ye I went on a regular checkup. Uti say, Yebra Muhammad. I am very strong. I just went on a regular checkup. Regular checkup. When him now so na only a moche ya account. Certain word he can be told just with film. Omo e dey jira na chi nyina. No mani ewu obitiri mu poto. But eni pa nye. Obi wu sei. Because of politics inti osi chinchina o mehwirihwiri ebe kasa na Professor Mills pa ebo ne hwene enipa nye enitira ne yere ne ntimi emfo mo bone nche wo mo no na du Mills ohuru NDC fan bibi ya ye no also o madi ni bone o madi ni bone ya zebu you so there na da ha na emi sata no so ya mamu choko ne ya mamu choko china onto anu so we he why Mrs. Emi sata mami Matilda Emi sata na se obeka sayo se niku ni film am se ka okunani dia onye tuntum afe ba ko ba on de oya nbo so memiensa ana om de ho samba no se niku ni kwa ko wabre sa mami no oye no nonsense woman no Ozu wa office hia onu tuntum ni hia onu yama no nikuru omudi nikuru ba ya omo ye ne na ase asori no ena obabe kasa nse wase ube ready tribute nti we ready nikunu as ono no ekunani no otu nani wo hwedan ni ohwani pa aba MPP fo wo ho NDC fo wo ho other political parties ni gurus nyira wo ho how many we din no say so all these people are here to mourn with us. Now Oguso kasa. When my husband was alive, if I look at them aligning, the fabricated stories and all sorts of things, and I ask myself, is this Ghana? Yeah, Ghana. Oja hunu hwe and I know na odi ne birthday and this if one post no man kan ho hwe o man nya ade former second lady pa muntimi celebrate no enye so na wa ye tuntum boso me miensa pe no se o hwe na tuntum na hawa e ka boso mo so na wa ya ma boso man I asemo enti na o masa former vice president ne one current vice president for ni nyina lie call AHENKAN933FM ewa ha ono no de na from 1992
Eric Kusisen 1996 and Professor Mills a bet was so na ekowaka no eduru baby ordinary don be ball kufu omo diemu ordinary don be ball omo diemu oye ya nso amfa and Professor Mills so ye pa ne tantan so ye bisa no se da bi wa mom or proud Professor Mills de wa be huna mani o papa na almost coca ne Samia Ukuama yeden. One more make say one more or Koji, my penny abeditri. Or no so koto. Aye, oh no, na ade ono no to no sono esono o mampani akufu ado to no na sono no vice president nso to no ana. Vice president Idwi no ho. Na ye said oye ni nyina wo cheche abusua no no. O de ne ho kire no no. Oh ba mu kan jense mfa. Emfa. Obi san so no de ondwen hu mpo so standing. Obuwa. Ono de obuwa mampani na na obuwa. Sa pressure no ankrofo de ba mu no. E na amane kasa sa but me so obuwa. Wan ka beka. Endra so se na ye papa ba ko no so birthday. Yo. Muhammad Bamiane Neyere Samira. Hey. Enti en ogusu okoto on. Ogusu oko. Enti ono so kate so da na on de ne ho kire chia keke. Ni nyina aka ho. Ni nyina aka ho bi. Tole ne boss na asoma na na ase we ono a. So ndo so oboa ne boss o. Da bi me ka to we no okọ no. So oboa ne boss ti bia ne boss. Enti ona means ono so kate so de ni bi. Aboa no. Se de be. Say cat you sort cat nko da fufufu. And now you need your commission here there hey. Musa say mo cat so. Da bi ye sha say yan cat refie. Commission na mo ye. Commission ni mo mu. And eza mu yi ba kufu ko say mo cat. See refie. Eduba isi akoya miensa. Say o cat, your inspection. Commission. By inspection dey na metaye. Inspection dey na me na metaye. Inti inspection dey na ye. Na sort ayi, am friends ayi. See ade ahoma ebo for when no sort cat. Eno na ya nye. Oh. Ana yen call reverse no yen nye. Na dey Yan bobo we ni. Ya be ko bobo akọ na chi. Abusa Daily Dispatch di awade bae no Samuel Abujinapo no so ni abre papa galamse hu papa fidi anyasem ketwa wo wakukuduro wa reply or take kokko so simple osina na we dey obuo ni die mu wa kasa de but me no nya dwen tie ehia kukuduro fo sei enya hufo enti no ne nya adwen wona ne nya adwen because painters asi bia ni won mu eda hokwa so ati ase na me mfiri abu hayi biba u na abu fo bete yesi ye 2 gram say wo baby sa keke na obo na sa se o Ghana no sa se o Ghana na e ho adea per constitution na sa se o Ghana e ho adea Ghana no eye constitution ne kire se eye aban oman ne dia but etisa yeti abu hayi so mo se mu ni hene enso mo nton saase amoton esro kese mu hayi so mo nso ni bi amonton so nim kese mu ho wa mo ton di de bia na we nam ha obi aton di amonton a mo di bi come aban yes ain't nana mo so they can be partly be blamed amontumi ntwe on hu mfiri ho ba se wo te kokko so antwe ahemfofo na mfirim em say was na se mo kan unya ntie nwie oh me o see omo ba ya won so stop we mi so mo so say wunsu o ni o issue license ma omo won kan na ti hobi enti obo yan hwe asem ni say de na koba ne sa because wo lance minister no wo yi di ahya ahemfofo no meanwhile so no first step no wo na wa take dabi o am say na se mo kan unya ntie ma me kopem bom na tie onyi fa nhye wo mo kon se ebia we yi aso mo kon o yo mo nko a o obubo ya aka so ono ankasa ne party fo nso ka ho so ati ase entu ogi tu mu se okono aye kono ye ka se eye amanyofo no nko a na emo ya enyeye so ati ase ye nyina ye ka ho bi ehemfo ka ho amanyofo ka ho but oro de osusu se watena himfie da obi ntumi mmom
na nananum de o mani di achi say license na de ma wo no ye se fa bra be ya contact say ho ana de be wakota asase crowd di besi wood and crown na di achire nananum di achire e di achire be sha asase enti wo de also obi issue license nti ye bomb wo metu nkukuru no ma mi ode be se e be di nkun what are you talking about asebu me enti e bomb no de ba ho a wo se ya man license nti o metu bomb ni nkun yen no too for the chest say ebi wo kwan fo ni mo hwe o be hu se dwumadi ni ikoso ana me ka say see you Oba Ghana local government baby atie nyina ya aboabo electoral area so that here enti even new all kind news ye kwa yi who read news so ye kira specifications enti we bia ye be kwa asante mantemo udi nipa ni nyina edu achi akuduru asante mantemo udu omuduru ho ne ye kwa he asante mantemo bia afija kwa abre south ede me di wakogina enti udu omo awura ho afija kwa abre south ho no kuro bi wo ho so that here enti kuro bia wo mpanimfo edi so kuro bia wo mpanimfo edi so saa na forest e wo Ghana ha nyina nso wo mpanimfo a e hye wo mo ase enti o ka kire me se ya nana mu binom e ka ho bi wo ye nana na ye tu galamsey e wo kurom na o ka kire me se odi mu ho hwe ya nana e wo so san adwene wo asem kan ho biem ya to aso enti media ma me mo nsem kura ma abugina po wa ha de ya pa omo so nyom de asama kan ne de dem no kra no wa mo mia ni nyina me media ne say de kan make asa otumfo enkasa nyan fufuo mfiri mu so ohu otumfo asem no nyan fufuo mfiri mu abugina po so anyi amanyofo amfiri mu also including my party members okay and I don't want it enti me when hu nya reply bia dia tia ni say ye nyina ya yamfom so you have to accept it into no blame game ni shooting from the word go nkwa na ngo say shase because they needless so that say na we are needless ya ti hayi galam say because we important ha o ka say because wa koso enti omo so ye nana na omo nim omunim pa omunim ko ya ni omo tu galam say akokwa so ko he me say ensuo ne dwon so e ko he dia akokwa so Obuoba minim nana bia wonu ba ne nche ti ade achi ba ne nche bia nana mbetu galam se wa onyi ntum o wa ha no afro se ade san fashion up ne bra ne enkwase yankwa ne kokuam enkonso ne ai Everybody hu ni mo ye fa dia kale nto aso na fei ma launch me be launch campaign bi e free sabia kopim se be di bronya #check the expiring date product bia wokoto bia na wo se wo check Ghana for ye nye sa de no ye ko bronya mu amkrofo be so anwom na gum donkomi ma me aboka ye so ye pade efo Ghana for na actually ye pade efo enti no edufo de ye ko tu aguso we be ba won so no na wa ko didi niam bia ko ha na me ya me tu kwan ka mu drinks bia drink ja wa ha o se na anu ye den me kon kran na me so can flow o se na so ka zo tu kwan hey enti ayibam akwantuo no me bo din na opeso obokuro bi din but wo tu kwan I see enti ka mo ameti se na anu ya utu kwan okay wa mai wa ne board mpa aye na anu ya kwan ai na ya me tu kwan hey o hwe se ne ya titire no miensa akomni nchirimu hey na ngambe defend ya asem ya sen kwa maso ayeshi to aso na mo konkrai oh okay Obuoba hwe se ya ne board din near this solution tapes afa ho miensa 5 CDs with the can me cha den din sam si na to moto ya so e dey want moto share ya Ghana for and some me ha me ni kwa na mire mu kwata be 18 CDs getting to 20 CDs baako ni atitire ni miensa 5 CDs 5 o e Ghana ni ya de
abisa hu de tie kotugu so to aba no ye to no ani bre bum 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 ma akufuado what the free ba anu aka no free so okatra ese monto ne bom ali azu ya to ne bom se na hu se free ni na mu free ya ti free ni yakoto aba ne bom enim se free bia de akiri asem ya ho kire bonsam od na de makwa dabi na so na do je bonsam dabi kapro kafa mpacho because na de bonsam na de makwa dabi mpacho man kan ye kura baso mi Facebook so na yakọ sesa go ensuo biara ne kala yankọ blade ni ba ase bremu ni ne di nkoni mu ana bremu nka ho bremu nka ho dabi yasi bremu nka ho okay tea no ho ade na abin pa river de ofin mu na tea no abidi jagana fo ya kwasampafo ensuo pa kane ukwafuo mu de gallon no akosebia no hwede aye no o do de si ntan so ke o sese na ensuo na ni ti o wo de wa bot no sen na ke ni ti o na she ofin de ndie pi Ghana fo ye mu bi yakwasampafo dodo no a ya ye nsuo no Ghana nsuo ai na akonta se ho ondo so kutankrata o na munya no en brother me ka kire me nkrofo ise we akonta tie sim ye nche obeti ase wo so nka anya azuri ana so bema aso mining company aso mining company ye free one man ye kwa Japa se Japa nso Japa Japa ka se mo Japa ni juma de no Japa mining Japa di ni wo Japa ho me tene ka che no obatampa omu nyina ho obatampa mu nyina hyehyɛ ana obatampa no start na I you start obatampa to zoom obatampa to ye insole mu de we lo to ani robato ento ne kwa ye fi pika ojini hu anyi na ECG boss waye mre monko de anchor ni mu ECG boss we ni suru ne ba nyina ate si otuado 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 sei opere no ahwe obegina ni so ono ye part time coach uzo opere ana mu otuado opere obi say friend of legal protocol papa yi ba ye wa pere sa ohun ni obi di aye no ya Ghana no ho na no me call ministry who say ya won krofo bu ha omo typewriter ombo ni sei na me kotena ba ko nchen asemu anu o kan say na da bi o ba omi anu no ba da ben sa typewriter yi eno na me mayade ahwe me ba mayade ahwe me ba o ba ya ase digital o de mo hwe de besi o de ha eyi so for o mo twa eyi car license ni ade DVL di o mo so ni abre papa say u say first no na ka ko twa insurance a ye tro o kwa na ma tro mo unia ba ye da ni keke ECG wa de me katia I know ne o system na a fail no me tete class yes nkrofo bi na hack system no but on person obeji atum nkrofo bi na hack system no ye tete sa ne system no mo di gisika nkrofo hack no ne ka ya bo no nya se ya so ya chi o hey they say wajo afa na apologize for there onya nhuru o ko bisa ayi Greater Accra Regional Minister dia boy egu ni widie mu and kote o mo sa bodua na wo ma sa da no hu hira no ejenefo no o mu hira no na se dwadifo sa de we mu hwe ni yo me nua mu dwadifo mu hwe ni yo sa na santimantem nua bro mo bro ye enne keje tie sisi wo no nya na mutimi fefe enti odan for dwadifo ye dru ba bia musumu nya to base and I know am call ho say ba ko no second phase central market no contractors gusu o mo ye ne den mu nya to base o oba buru nua ba wie no wo hwe aba wa kwata afi na to aye nto wo de be hye bayifo na so nsem bia wo ka to wo mre bi na du nya
enti musi ECG boss mi ankasa mi name why mre Dubik nipa nchanu adiamia the system is working 24/7 Ghana the system is failing everyone will say si form enti yankwa na why na e kan no enjo bisa same card no akosi say atonzu o se obi aka na no atumu madam ayemre ana watu kwan oh Ghana ene effort so mente hwe na minim se ka Sunday no kura no ko baba be kasa man pass man Ajigo yaji man went to me my Jimmy network so na man for the other so go ejuma Stubborn Academy am see o ma se o mo be 3 o ma se Marking can be more kind the uncle no oh yeah kind and I feel me my dream about so who school dan bi ada form ho we dey say be kan pon dabi ya boss me frɛ ho almost so bressa school dan nkura tusia me say ye important anko na dilapidated schools no baby e wo ho because bekan pa for bre bekan pa na zevo ya kan pa bekan pa ne zevo na uti kura ye frɛ ho mo bekan pa akan pa ya sebu endra so meti kuro bi din yesisan wachi sa wachi no mba cho sa wachi no nyeku oboba nti bebre ye wo afa wase akotom afa mase eno ya afa mase akotom sa wachi no eye afum na mo afum we afum kwan to kwa be san wachi ena na camp na yekuru ye wafu ni bi won so e fro ho no kodo beda to ba na hunam nyina otumi say yes kumpum asemu kro ho pensanom ni ade nya hyehyehye kro ba ko bia me hunu ye se ye ne wonne ene wonne asemu kro ho enti ayi ba ko bi so owura Samuel Dubik ene wonne ewradi nyangopo ohia penika ohia matuo na yekuro rade ye wo kuro bi nso wo amwana praso mpotem ho no mo ye frɛ ho ampeyo matepen ampeyo ena ayi shwaye mo bode se mu mate dada baby akona ho no motoro o sa ni nyina ye nkuro he na mpaw why nana once na camp ene wo chirimem kwa de se ebi wa ha apoemantem ebi wa ayi odan ha no mo okay mahunu chirimem number 1 and number 2 so asempa ne ye eno nso wo ho ena ye wo woman no good ma nye papa ma adwene nye no ma say da na bluffo ho se ngalam se ni nyansem ketwa koso hey dabra atoemantem no ene ba ko bi zu ho suaba na no nkyeremu no suaba yeah dio grow sisi kenti mu nyina ho brody akrom okay Ghana no liate enti ye launching sa we no hashtag no all right hashtag ni is simple you say check the expiring date enti ade bi abeto bi anu wa check expiring date no o na ebia untumi nkenkan a pe obi na on check mfa ma wo because ye kobro nyam yi enipa bonfo no ate asimu bebre no ade nyoma efo e de beba krom onso pa ade efo se minti minu mienu nyina efiri kwawu na kwawufo onso de wa unim dada sara azie ubi ko tu agusu akoto ade bi na ochene bi akwakofa asem kese de abre wo e ba cha usuban te se DJ Fish ye jai free na ekro DJ Fish pepe enye o unhia no so won ante da
otwa kwan otwa kwan free odan na odi abadwuma budget I just want sika wo pepe oni yi kobike pepe as wo chie obi kwan no ho o me oboa wo badwuma no DJ Fish ne ho kra me hu enso adwuma mo ha nyina DJ Fish wo no wakatua so pa ene madane kwa me chromatic ese asemu sika yetu oje sika ketwa wo be faka wo so mfaka na wo nante fam enye wo enye saade ye DJ Fish pa oye pepe dodo enso kwa den ka wo nye pure kwawuni ti se me wo ye kwawuni kakra ena oye mfantini kakra mse ne di na no ohye kwawuni do anu ohye ya anu ohye se ade bi won ma ye pepe bato de ba ko fra ba kuma anhwa na ajinja no ba oye pepe dodo odi nsu awo petrol no oye pepe dodo enye oye pepe nya chama ya na wa sesen afiri hu DJ Fish oye pepe o jai oye pepe oye pepe dodo menye sa azewu faka na taxi drivers ni nya sika ento aduane ni zarazie na wo dia wo de bia wo nante fom ubisa no so me fa oboa me na no ye hunu no o nante o so me fa me mpaboa ha oboa o fa me mpaboa we hen fa za kwa dia so ka no na dia ni gina nchai bomu kwan o kwan bi we chire ha bomu kwan oti odan mun ba bia fa nyina oti odan enso tumi wurewure mu an wa be piase ne kwan so chamai wa be piase ne kwan so no dia be toto o ka bia unhu mpaboa wakoto no hwe o ya wo bisa DJ aza wo na wa wa dwen say wo ya me ka na o de ma wo na o ye okay wa sheda ko tompaboa nanu mi hunu mi say na wo so adan o se ye frɛ na aweabo enye so o di betwa kwan dio mama me da wase ya ti a hene hashtag no all right check the expiring date ehia papa ye kan na wantie na ukoto ade bi kodi na wu ye bebe wayi send the wa lie ye beba wa mo check e na bosum yi nyina nso no ye yi de asi ho no mo ye de check ma no nufu no ye breast cancer awareness month me kan ya wo kan din adan emu de he na ama watia mu sa no nufu no ana say cancer nufu ne cancer ni nyina abum ada ompe ibo anyom no ante o se nyina epenu da memempe ye nyina epenu fu memempe nufu de e na no na me ye ho studies kakra so ati ase ye na nyamba bi hunu ye ne se ye se wo hwe nufu no wo hwe ni din be some minutes yade ya ye friend pressure mema no pressure unye bi ntina ho odin akomi ona bia ho odin studies ni me ni general manager na ye oh yes general manager so ho odin da bia so me ni general manager na yes studies oh okay e di se mo ra da no mobile na me ni bi no ni office ho e wana mo ya no na sa studies na ye review oh okay e ba na ye ntia se nti ye de maame Beatrice wi afia de e bon komo bi san se maame ni ye se ni abani o ye se wo hunu nufuo na hwe nufuo no din nyabotre hwe nufuo no se 2 minutes crowd me head nufuo no 2 minutes no wa mu wani a ti mu ya practicals no so o se mu ya practicals no so se ade bia practicals wo mu de duru ba bia o se mu ya practicals o se mo ye wi na afa na mbe ye oh ye bia okay oh okay I see ye bia nti uhwe di din so that say uhwe di din be 2 minutes hey o pressure so timeti am for your mwadro wo so your hwadro oh se ne pressure wo krom ne se ne nkrofo so se de galamse se nsuo no to one jam na ye on oh general manager me body pa oh okay me ne no na ye mu chachire ye uhwe ni to mu wani shane sa anu ani gina so yes obi di edi batem ofie aya semo papa anga so say ade bi o boy ye bia eye say ye so ni nyina ho kwan o say ade bia ni nyina na e ho kwan na say wo hwe nufu de enye bone
tie no for na wo hwɛ no ye omu mienu ɛyɛ wo dia na wo hwɛ dia ne ɛyɛ ni nyinaa yɛ nyame abɔdeɛ sɛ nya wo dia ɛna wo hwɛ no ɛwɔ sɛ wo de tu tiri mu sɛ me hwɛ ayɛ me ho aduro ɛnyɛ kwanbɔne nso wo hwɛ sɛ menti ase wo hwɛ dia na bɛdwene wo hwɛ wo de ɛnɛ mi ba wo ɛnɛ yi sɛ wonya physical ahwɛ kora social media ya dawro ma yi bɛworɔworɔ mo ho ama anya bi ahwɛ free ko bo baby na na da bi ahu ɛto da bi a wonya wadwen so wo kɔhwɛ sɛ ndia me nka mi twama kom ba bi na ba hwɛ mu akɔ ba bi a sɛ wo san twekɔ akyiri kakra ebi wɔ hɔ a me sa akɔhwɛ ade koro sɛ mu ni ya ebi so ha me bɔfa so ɛna AJ nso send thumbs up ɛba no ɔno so don't you see me dwuma a ɔso wɔ di ano AJ ɛna mo boy aburu enti ayɛ so ne afia mpɔfo ɛka sɛ afia ɔboa no yes parliament enti AJ nyame apa so ntoma okay papa bi na oni maami bi omu nyina na momu kɔ na maami ba hye n'akyi ana oyi akola na ɔhwɛ sɛ ne maami no wasiesie ne ho nufi papa ni di n'akyi din bebi a maami bɛfa bi ana odi n'akyi na ɔmkɔte na aka mu ti maami nta aka mu ana ne ba ne su yɛ oyi ne fo ntu n'anim bɛ ɔfa sɛ maami afena makoma tɔmi papa we pa sa mabo ejira no fala no ba he ɛyɛ me ara me de breast cancer awareness ɛho nkɔmɔ ba ɛyɛ mo me na yansɔli ɛyɛ yansɔli so na kontu yansɔli a mo yɛ adwuma ye be yɛ free mu ha ne atoa so na mo makɔ so akasa wɔ akyire hɔ enti ɛyɛ ma me na mo se breast cancer awareness ɛma no wɔ hɔ a na wa check nufu no so that say nufu wɔ de yɛ na wankasa ya miamia ka ho o mia hwɛ ne nko a yo kwa yɛ fa so mia mia no de obemia wo yere de oh okay ɛno no nyɛ sɛ wo mia ye mia no sɛ de mia umia nka gu anu dabi wa so krafo ade mu no ọba kyerɛkyerɛ wɔ mo kyerɛkyerɛ na me ka mu nyina mo nim but mama ma yɛ ni dabi nyɛ sɛ nim mi yɛnsua sɛ wo yɛ di wachi a anu dabi mama ma yɛ nipa bɔ ni nim saa nyɛ nipa yɛsua firi wo tagofo mienu so tagofo mienu na mu ti mo kyerɛkyerɛ yɛ nkɔda no ɛyɛ maame Beatrice so ya sɛ na wo check ahwɛ sɛ dwoa aba bi demu a wo check hwɛ na aba bi demu a wɔ sɛ wo de kɔ hospital o ya ni sake ko wo be pija upa o wa hwehwɛ a wo na wo sɛ wo ka minim de enti ato ha wo hwɛ manimu no o gyina hwɛ n'anim a ebi a benkum no na me check o pija unsa benkum ni di tu eti kɔ na afa wo di unsa ni fan sani a wo kan yɛ no na o de ato so kakra na wo hwɛ but wo kunu nsɛm ɔden ya mema ne mfa mɛ ho obi ukunu nsɛm ɔden am kan kora kyerɛ ni pain sɛ krache jam nam nyama breast cancer ekum nipa minimami bi a yetwitwa ne nufu ɛwɔ mu sɛ yɛ ka de di agro de but yɛ so serious minimami bi a ne nufu mienu ni nyina yetwa yɛ na onim sɛ si yetwa firi hɔ no mo a ekuro no timi didi ko akoma ho etimi didi ko akoma ho ma me na wi ya wawu enti breast cancer de ye ka ho asema mo me mfa ni agro so serious so ha mema no me kwamponya ma me bitu sanka menim se mema no so etimi nya breast cancer na menim na menim ya de we de say de we de unse ye wo mema di boya na omunufu no bobo style bi no enti wo ho a no wa check ya hwe dan so Ghana Commuted Drivers Association yene ono akotwetwe nkomo ye titinani e de makuo yi opani o timi kan FM so ni Maakye aja dan so minia apo mboko de Nyankopon adomara kwa ye de radio asia kan FM so ni na mo nsɛm a mode atodwade afa DVLA wo mo charges bi o mode aba no na ye pese ye ginchire mu kakra wadaroma mo aka asɛm bi saa wo kyire mu sɛn yo minia ma menchia ona menchia ahenkan FM afidikasi da bia mi tikop india mi chia bia na menkan so yes DVLA nka yini mo sɛ
even PRC ọmụ baba toto nsuo ne kanea bɔ mu no so ọmụ ka ɛto hɔ koraa kɔbɛyɛ bosome ne akyire na amebo a ansa na ọmụ de ba yeah, who stakeholders meeting mpo yeah, who stakeholders consultation ne adeɛ ansa na ọmụ de ba na 28th of September ya ɛna yɛnya release bi from DVLA na ɛyɛ yawo da adeɛ akyi da ɛsɛ ɛdadwo da ɛyɛ third ɛyɛ mmra ɔmo toto ɔmo fees and charges mu na toto na ɔmo toto mu no nso no yɛn ho percentage bia wɔ release ne so ɛno ano sɛ ɔmo atwerɛ wɔ so sɛ wokɔ ɔmo asoɛyɛ no a ɛna wobɛhu sɛ ɛbobɔ hɔnom. In fact, you na kakra. If it's a one, Ben Bosumi, me no a bit mukui. And I'm afraid a meeting say, I test here, yeah, with DVLA no. The amount of opticians for. I say, you see, I'm going to share no money on what you ma. Then you're about to go. I just see what happened. That's the same. Me can't know what you do. Na me who say oh. Mati. And you do know so the what you could see baby and you want. Oh, Debbie. I just see you too much. Yet was so. Me that's it. And you mo de buy say I test you know. More opticians for obi or ye beginner and as obi okusua a car can also say you committed drivers association for your side driving academy and to move did you maybe ano or some motor safre and as a Ghana drive and the my aswati and to mo frey say what the Sadiana opticians you know of any idea mo tese ni wa no wo mo hono mo aye DVL ase ona nka 5 cities and a woman krata so I test no and so mo de koma opticians no across 70 cities from beginner no and obi a okoye renewal and replacement no 50 cities instead of 5 cities. Now when you say they are to charges more media comma opticians in the that 5 cities and almost clear you almost that's what you know charges more bit here. But what am I saying? Almost claim for so ain't you know and also what charging more bit here. Now almost per se a better pinpoint and near maybe almost the yes, you are bonus into normal yes, you can turn cross or quaya. Almost the other two near no more across the baby you. Wouldn't say learner's lines is a crana, yeah, GMO. Learner's lines is okay, G, can't lines is here. It must be in a booklet form or a card form. And yes, I net here. Sape pepe. Now, so DVL for okay, learner's lines is here. We receipt no mature amount as a word here with Sikano. Normally the stamp is on the stamp on the LNS licenses. How many issue card the piano booklet? And go issue card in the booklet. I can also a cost to them. No cray. Stamp on na a common basis so much as a scar. I come on account for. No more for says can. I think it's about 3 months. There a 3 months. Now, want to mean you, I was so renew or learner's licenses. Into you can say stamp or no, I could renew no much your own and also the same stamp. If it is really then come need a quite beer, sir, and come near when you be a somebody to talk or near movie. If it's only say L play to crack away a learner, I'm the Bemano. Almost giant ma kokora beye 2 years or say in mama says can in nara, or my first no. Oh, ain't
nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛkɔ so wɔ DVL a ɛkyɛ sɛ ɛyɛ abɔfono ebi yɛ driver's license yi a mode ɔmo sɛ biometric driver's license mode baeɛ mo ka kyerɛ yɛ sɛ moayɛ no biometric sɛnea polisifoɔ ebetumi akyɛke wɔ ɔmo license so ɔmo phone so fakyɛ me sɛ ɛyɛ polisifoɔ betumi akyɛke license details ne adeɛ nyinaa wɔ ɔmo phone so sɛnea ɛsɛ insurance teɛ no ɛna saa berɛ no mo pagya a ɛboɔ no mu kɔɔ soro yɛnim sɛ ɛbaa yɛn ho bɛhan yɛn kakra me nua ɛno amba mu moagye sika no awie afei apolisifoɔ hyia driverfoɔ a mamehwɛ wɔ license no wagye ato no moto akyiri no watu kɔ with no issue of homa bi a wobɛtumi atrace no ama polisifoɔ afa konya so agye license bebree bi ayera no ebi nso gu ɔmo akake na wokɔ DVL na wode yɛka ne sɛn duplicate anaasɛ photocopy de kɔma ɔmo sɛ wo license ayera na ɔmo akyerɛ wɔ sɛ gye sɛ wokɔgye police extract ɛwɔ polisifoɔ hɔ ɛno nso wobɛkɔ no menua ɛnyɛ free o ɛno nso wobɛtua ho sika wobɛtua ho sika wɔ police station hɔ okay enti yɛwurada nso clearly metie wo nsɛm na woka no anakyɛ sɛ deviantly ɛne mu ɛndi ne yie but ma mimisa mo no mohyɛ GPRTU ase anaa moyɛ autonomous a mode mo ho ɔbɛni yɛfrɛ Ghana Committed Drivers Association GPRTU nso ɔyɛ transport operator yɛn nso yɛ transport operators okay so on GPRTU ɔyɛ kuo yɛn nso yɛ kuo GPRTU kɔdɔm TUC Ghana Road Transport Coordinating Council wɔ hɔ ɛno no umbrella of a body a almost nka transport union and organizations ɛwɔ ɔman mu nyinaa nka umbrella organization no umbrella body no ɛnso ɛnyɛ obiara na ɛdɔm GRTCs because of ɔmo nneɛma bi a ɔmo so ɔmo nyɛ ne yie nsɛm wei ba yɛnte sɛ GRTCs aka ho asɛm da me bisa saa because ɛno ana wankasa aba hɔ yi mpanimfoɔ no a wɔdi mu anim no krampo nhyɛ dan rezi ho issue bi amaayɛ ɛno kyerɛ sɛ dia DVL ɛyɛ no ɔmobɔdwo so ɛne nti na ɔmo nkasaeɛ no anaasɛ mo a na mopɛ kasa wahu sɛ ne yɛteɛ no yɛyɛ nsɔhwɛ a sɛ wahu ebinom paase ebi mpaase ne nyinaa no sɛ bi ɔmo ntumi nkan ɛnte aseɛ yie na watumi ayi ano nti ebi asa na mehu wɔn a wɔka wɔn asɛm yi yɛka transport ayi na ɛwɔ hɔ na ɔpɛni nneɛma bebree wɔ hɔ a ɛkotia ahyɛnkafo a nka wɔsi kenya ho kumati brɛ ɛno nti na yɛn Ghana Committed Drivers Association foɔ yɛwɔ hɔ so wɔn aseɛ nti sɛnea yɛkan sɛ aso ɔmo frɛ wɔn wofrɛ ɔmo so ɔmo sɛ obiara na ɔmo nni ho nkɔmmɔ yɛ ɔmo nnim ne yɛkɔ so no so ɛna metumi ho pefee sɛ ebi a wɔn nso ɔda ne private car bi mu ɔno ebi a eyi ansa na ɔbɛkɔ DVL yɛn yɛbɛkɔ no 6 months yɛn me yɛ taxi driver paa o so what ase nti sɛ yɛka leadership a ɛwɔ sɛ you feel pain for wo members ɛwɔ ase no nneɛma bi nkɔ so yi a ɛwɔ sɛ wohwɛ na wɔadress na monya fa ahodie ɛnyɛ sɛ wobɛtwɛn sɛ wobɛwuo ansa na sɛ woyɛyi sika kɔtɔ adaka de ama no adaka no benefit bɛn na ɔno owufoɔ no wanya wɔ mu anaasɛ biribi to na busuani bi owuo bi ba na ɔbɛyɛ intervene no ɛyɛ adwuma no a yɛyɛ no ara na ɛwɔ sɛ yɛyɛ na yɛyɛ ne yie na atumi abɛɔde for your future na ɛkɔba ne sɛ woyɛ nhwɛ ha na sɛ nkosua a wadrabafoɔ no ɛtoɔ no ebinom mo sesɛ di a ɛbɛyɛ dɛn na ɔno nso driver ne no adan na ɔbɛyɛ ɔka so kɔhwa ne a watumi anya mma bi wɔ mu mpakyɛ watem aseɛ wɔ hɔ enti nea yɛka nyinaa ne sɛ sɛ ɔde hyia nko a akoa agya no yɛnhyɛ GPRTU ase
no you cool now we are every one na you know mo a form a coalition by coalition the Kurano. I'm say a cool meeting Kuram and Kaida mo arrange for meeting. That's any my way in a Koswa many I to just a time. Over insurance for up to insurance just like that. I wouldn't know she would do insurance you honor now they will say atum. Over diesel for say after your charges no percentage over koya say atum until the end someone air cost osano. I get you. And one summer would do 2 January Sumua da Honti, Wadaroma, we Yakoba Saroma train, DVL in penny for juniors so. And aside that, and also, you sign a war, one more regulator, a year Ministry of Transport, and so a war. Much one more junior see in Yamabi say so. Minia, near Wokai, a yanokre, sir, assembly by Yawadano. And run a start umpire who say, yeah, man, and then and crack a bill, and I'm no case, made to me. I send you can't say receipt copies in the affair and not start and then just evidence in the idea you know. Over Quebec is also in your away. And then yes, I net here. Yes, Pepe. If you are fairly young, you got that, I think that trousseau, and you are come home. Super. Now say, I knew you could know, if you are not caught to send them because you are not home. DVL in any homoyan and fan today. Wouldn't you say, no, Casse, DVL to Mr. Simon Nema, in Kukurin and Kaka core institutions, the cotton lines removed just like that. Almost Kwan, Sikaben, almost pay or Memoha. Okay. Sikaben, Pana, DVL or pay. Near driving school, so you mean, and I might have Boswa more. It's not again on per se and can't. Okay, inti yera dan so said you can and afei na monsa ka monso munyina so a mode beto nkrata so nti would want to wish you well near pose wa habibia ni ebesan aba mo nchen ni abaji nchiremu wadaroma me pa cha o hwa nya me nko na mo wish me well won so wo so ho well bi because wo car no a am say abe wonyanko ho ntina wonyanko ho ntina ho se ne atie no me wish him well no nye wo per se but a general way okay you nti abani say so no man ka we fan tato okay one that me for yeah one person driver for na nya ya asem nya za and yes she shall all fair these are some of the factors in what you count see for to be ton for and this team move for that sorry me you see 30% 40% here what that will ma o bia be jira ho nye de en kan kire shenka for so ye team won you have 70 cities, 80 cities, and I make a cash over. Sure. And the license here, I work in something cities, you know. I do 500 and something cities. I do 635 cities. So what you say? Yeah, yeah, in care. Into say, a banner say, and a fuel and Smenoka say, diesel about from the petrol sign every possible. And when I a factor, this near you 1/3 of every component and they are a factor in a percentage. Okay. It is on better than so young farmer. Say a 2 minutes over for Kani, say a 2 more Biancasa, a gun and the air economy. I don't so ye that's BBN ebesan ba won chen biom. No, so madam. Inti yani Ura Charles Danso Ghana Commuter Drivers Association or no. And a year one dream training and a cotton and common mammy faster than comma Samchi Enterprise, cry mu and ne no pay Udisem Cement Ghana Limited. And now one day cement diaba Samchi Enterprise. And so Akofabia ba Chimo Dan and Potemo. The patrol Udisem Cement no Nansen and one will be a to me DC dying. And yeah, boys, a come was some guess, a come was some merewa, and then quackra. You could be so munina, some backroom you could be so me. One more. And yeah, one more cut to cement in the could sit down quiet near my hood Samchi Enterprise, Sadaroma, and with this edgemano, Samchi Enterprise, Ebusia, a mantra wache junction. New story building, I be see a hormone, Ben Duke's filling station, the Munia war. Ya one chang sing, come. So, and ya one not why the bro dance so iron rosin so.
ye won ketewa dantam ne akese ɛwɔ hɔ no mo a okɔ a won nsa bitumi aka bi Unisem Cement wo mo cement ne papa Samchi Enterprise ne senti o se wo ye mason na wo beto bags ne beboro aduanu mu a wo wakyede kama wo de ebema wo ya no afrɛ wo mo ɛwɔ 0243 583190 0243583190 BM Audio Solutions nso se wo bass and mid combos na se ne fabra no nyema wo keyboard combo bass combo lead combo sa say ya obesiesie ne kama e de amount power amplifiers enso na wo na say ya fabra na wo mixture no so asay fabra ne ensiesie mfama voice coil e ne akaka ho nyina no enkokuma se takra de ne mpotem wo kwa den ya wo kusiesie wo asori enioma wo de bass ne Aegis filling station animu ho no mo ano a ubehunu BM Audio Solutions 0243 977299 0243 977299 and 0245 278159 0245 278159 BM Audio Solutions ekra yimu na no pay ene edi dwumadie de ema wo na mamemfa we ntwam na fe yentwi ho nkoto nkra mra ye ba enkomo no ne aka edoso ye bedi nadmo enkomo kakra say ensuo no toto no Andrew, I was talking about the level the ravaging of flooding no air cause and for lives and property you have no idea enti yakoba yebehwe na extensively ya sheda edimun komo edi amount but before we do that no Anointing Lady Enterprise enso ewa chemo da ena all kasei or say a cylinder a burner ceiling fan rice cooker kettle blender shirt ntade ena ope ana watch ya yede to yensa kama yi edubi na opa me kanfo Anointing Lady Enterprise ena edi amount trousers nso so ye wo kaki wo ho ene ye material e wo ho no mo ye wo center spread carpet ye wo mpaboa hodo ni nyina bi wo ho TV stand center table standing fan jeans nso ye wo trousers ena ye wo knickers lacoste round neck ni nyina ye wo bi e wo Anointing Lady Enterprise me pa cho ache mo da ye ne NIB bank no eni 058102 0247058102 Anointing Lady Enterprise says still anointing me pa cho me yetwi ahomra ye ba enkomo no ye de aka nyina etoa so tie we mayen ye ba sisi ya adwumayfo me mamo ayiko ya na former we master me wa ha na nanu cement me kotoma mo se mo fa nya adwuma no sai na former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right Unisem cement okofa ba ye no se wo total so se wo gba price no se wo twa blocks so se wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre Unisem cement that's ramati so we ye mason we ye labourer we ye foreman na so pesa wa adwuma ye fa ya kono na gina painting dia that is the product Unisem cement ye obotom na pepa mu die na so bi pe cement papa say ya ehemfa no ben bi ato so wo pe Unisem cement bi ato e wa chim dan ni mpatam ha wo be ko some cheese enterprise ye wo amantra ye ne Dukes filling station na di ehwani mu fra yen 0243 583190 and 0540 659865 so we amazing and now foreman na udi enipa beto cement babru 50 bags so a ye chewade free some cheese enterprise and di aba achim dan amantra ye ne Dukes filling station edi ehwani mu Agwazi jade ujafo ena ne car engine ewuo ya esi wodro so fitting shop wo no bra enyo ne kanfu si horse engine oil man no oge ene ne kire ne kire PSA bra me na masam no akrabato yakasa se si horse engine oil no ene wo special additive e ohuru engine mu e ma ne kire me dwun ho won na via de akra ene me ne e ka ba fie na me fa the whole world open quality engine oil sea horse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enuti no me kanfu sea horse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka wona fo nyina afi motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye sea horse special 40
safety ɛno ɛna riders ɛne mechanics ɛwɔ sɛ mo use you unua no kura wo mu ne sɛ seahorse product ɛna yɛ papa a ne bɔ nso ɛwɔ fam sɛ mefiri mu fie a ɛfiri no akorɔ seahorse engine oil nko a na ɛbɛgu me car engine mu ɛneɛ frɛ seahorse for 0244 577 559 anaa 0240 800 007 seahorse products ɛno a Ghana adesie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Mepa cho yeda si bebre so atwen amiakoto enkra ba ye toa so na ye de aka nyina de amoma mo. Hyere nso ma me se maache ani dwumadie no edin ene eye October ne da etoso 9. Omre no nso sima enum na abo apa no pa nonkron ho. Isiamo enti mame enhyase from Facebook na memra emewie wo normal SMS no de ma ya fabra 0594 841 044 0594 841 044 messages na mo de aba bebre za no oi enti ye be hyase de free ha bi aduane kɔ dadade but mo fa nche ne aduane kɔ no akire yi ye be hwe ne yaka ho asɛm azeman edi free eye kronom opposite market no hɔ akuma se na ɔse Ghana fo mesrɛ mu a mumie nyina nka yɛn humum ne yɛn konfanti agalamse no na yɛmmɔ yɛn kwayebretuo ne yɛnsu ahoban fa ma daakye enkyirima yɛgyaade ma nkrɔfoɔ kakra bi a wanhwɛ yi a ɛdo ha kɛseɛ ɛbɛba enti yɛnua bɛma azeman so de ɔde free kronom ɛde ɛba yɛ ɛno no mame nkwa homa ne so mra na afei yɛmfa de aka ne ntoa so trick yankee wabene paa Adomando de ase e tat kakra ba bi na so we ende. Ebefa. Okay. Isa enti enra ejebu yehun ki yen ene akwakoda 147 se we nyina etu betwa o. Okay, me da so dem na wetie so me che wetie fo. Me adwuma pa mo ya bo Ghana. Sisi a me ya wo mu de so sisi no as a country nankasa we are having liquidity issues. Revenue internally. But after say a whole so measures now as finance ministry in January revenue authority no put measures via say revenue in terms of the masses here. And you see the say the bubble here na the stabilizing kakra. So I won't say if it's a team, maybe I better cook. I say I come bubble here. That's we can. I didn't think I said it. Yeah, my mum crumple one for school crumple no. So omoji sika de ye juma bi kra omotumi nyamfa so no motumi de omfa so no e de be ye juma na de omo capital. But Ghana de bia kotoko kwa yesi akwa bubble here ansa etuma ba betoko enye bate kakra ira de nyen ebe bo stabilize ni makaka but ma can fasem we short term e fine consider bia o e fine consider bia because of the structure of our economy our economy Ghanaian economy import led ni bia import in the South Africa kakra ebe our importation CD exportation in the South Africa we China sa it's no way to me bia o e just a short term after 3 months 2 months 3 months we are going back to the same problems now. But what must say? Yatu asipa, but it will not solve any issue. It will not solve any problem. It will not solve any problem. But yane mo ama ben e wosika semu e bon koma. Mo kire se sa measures ye omo di gu akwan mu ni nyina no e temporarily. Inti measure ben pa na e wo so omo di gu akwan mu a ebeye lasting one aye nyina ye ho beto yen. Okay, so when it comes to the depreciation of the cedi no a depreciation of the cedi no one major factor anything I say no ya downgrade here no so attack one major factor anything inflation cost no so into no was say tackle the depreciation of the cedi shit no into your short term year and your long term year. Short term, they need to say a best of black market, no. Near Jerry be a friend dollarization, no. Ghana hand be $14, no. We Osha effective policy be and buy it. Because who think can say, and Munja and book $14. Who can ask them an idea? And yes, measure there is no effective measure to stop that.
Woman notice that black market in Jaya. There is no effective measure. There should be an effective action. Actions are what food. Sir, four rounds to check, sir. We can even do some investigative journalism. Yeah, sure, and pass people in comfort as well $2 dollars. When I try to be a cancer, they are not these two measures now, I short up to me. I want to the city depreciation. Now, they attacking the long term. No, I can't just say economy import led. Libya import. There should be a quota, import quota. Sir, among rice, import. You import. If I say import, they are $100 million of rice. Me, I can't say they are so. You better so. If you are importing more than 50% of that. You may import 50% of that. Now, you are encouraging local producers. No, more. Yeah, almost produce be. So that there are measures I also put in place. But you can about see kakra, neither by tempera. You can about see kakra, neither by an embwa. Until I tackle the issues. No, root from the root. From the root. Okay. Now you free, sir. Gorgeous back style of economy, no. Economy, no. We need to tackle. Yeah, will be a friend of common commerce. Be a friend of import substitution industry. Into the a crab a man way, I was established a home company of Ghana. Near produce. A boss to glass factory. Bonsa Thai factory, Commander Sugar factory, and factory. No, we are producing a man who has no man. You put pressure on the dollar. No, because the pressure on the dollar, no, the demand for the dollar, no, when the demand increases, it leads to increase in price. The exchange rate is just the price of two currencies. It is a $4 on the CD now. The dollar and the CD, no. It say. Yeah, pressure was dollar no so. Ebema price of dollar akosoro. And ebema exchange rate na akosoro no. Intini I was say press the BBR I did press about $2 no so no. I was say trying then you reduce no. Say trying you reduce no. Okay, ain't do we see say baby I that see 147 position. You see the depreciate ya baby I no. Do you see any improvement with the introduction of 1.13 billion and the IMF the year 7 IMF average zim the year no so yakoje 7 no you hwɛ ni say improvement bi beba Menjindi the reason why I'm saying Menjindi this improvement beba no say and there day in day out we are important sanka ya di measure dia to honum say dia the quota import quota the abeshemu a na nkebeboa but he said day in there he said sika we ya ben yina no my maybe Ghana na ya importers ehia sa sika dia akokra nyama intina ebe na aboa stabilize bibia emboa sika we dey say it's a change importation import no it's no say so there were a lot of loans or say services. A lot of loans or services. I find interest payment. In foreign currency. In this case, by Crampono, we even need money to even do pay loans, interest payment. Pressure. There's a pressure. There's already pressure in the economy. As enough. It's not enough to sustain the economy. It's not enough. Me need any that should be said. Appreciate it. Me need that should be because of the effective importation. Okay. Yeah, me need that should be. All right. Era Yankee ma yemfa si hana bibia ni ensambra wonchen biom. Yo, madam Aspa. Yes, so. Madam Aspa. I'm saying that na my type kakra you Sa. Yeah, that's it. Madam Aspa. Ain't era Patrick Yankee and a ekotwetwe nkomo monetary policy analyst and also finance lecturer ewo Regent University College eno ewo AHENKAN933
yɛbɛtoa so ne yɛde de aka nyina de akeka ho de ama mo enti some messages ara me guso amekenkan no mentoa so na fe yɛnko yɛn anim Zeman or the Erma kind that we see a friend of Painter Isaac or the free Abenase na or Chelsea no pay dear obey you are sorry that we na feel so any 2 yi eh yeah mema eh papa ye o preach but me na abrante pinti ye oba na wo come from sorry ko that kra Gladys and Pabin so the abano say good morning team AHENKAN ye da si bebre master red kaswa enso the abano watch say no amount of minority one propaganda no and a bema massive development or say the numerous modern school buildings ya will see ewa kaswa republic no master red kaswa bo ye mami abaso ye besa akwa homa ne so biemu na yakotwetwe enkomo ne etoa so yani owura Stevenson ana ne boating ko akwotwetwe enkomo ono ye national president Ghana National Cocoa Farmers Association just Steven Otimin kan FM suni Maakye Major Sumira 1.13 billion loan no abedru say we say yasem wode no correct enti esu ne sesisi ade bibia beba foma ma aban no nso so asumu adwene kakra esu ne de nya ma afom se mechia AHENKAN933FM atiefo nya menuanom kokoakuafo mechia mo na muntie mi ye asem ne se fu no ma afom de nti esu no ma afom ne se last week na yekukudi na adwene nyina ne se yɛde koko ho nhyehyɛeɛ ɛbɛtu dwa me yɛhu sɛ koko ɛho nhyehyɛ sei na ɛkɔ sei ne yɛyɛ no ebi a ɛbɛtum anaa yɛntum ɛne nti ɔma letters wɔ UPSC ɛka akuafoɔ nhyehyɛeɛ a akɔ soɔ no ne yɛabɛduru wowieɛ no ɔbae ɛba bɛma yɛyɛ health work apomtene enantie t-shirts ne no ma bebre na ode maaye eno akiri no obo football si akan ewo school Presbyterian secondary school ewo Suhum program at the boy ne memre da no na yeso ode sika adwuma no ehon hyehyɛ ne tuga ayira hosem ne sɛ kokoakuafo ekuhyia yi nyina yabufu na yani ande asem ne sɛ yantehwe eno ansi ebegina hɔ kasa ya ɛna yɛkɔ adeɛ nti ɛne botaeɛ pɔtee ne nti a yɛbaeɛ no yɛante ɛkɔfa nsɛm de ne brɛ yɛ paa na ani berɛ deɛ ɛbae ti sɛ yɛtua ka ahoroɔ atu kwan afiri ammeammea ɛne yɛabɛduru yɛbaeɛ no kapre bakora ma yɛante hwee okay enti na mo hwɛ sika bi animu anaa ɛno sika a yɛhwɛ animu no akyi yɛbisa yɛ ho sɛ enti sika bebrebe a yɛde abɔ nneɛma wei wo ka nyinaa wɔ na awɔtwe mu no ɛmfasoɔ bɛɛ paa ne baa so yɛho mfasodeɛ biara na before mo ba bɛ organize no ma consult mo anye ma dwenkyerɛ yo sɛ ɔde aba yɛnim sɛ na awɔtwe a ɛdi kan biara no ɛnhyehyɛeɛ wɔ hɔ enti yɛde to dwo wamfa nto dwo ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛnim dada ayɛ te sɛ kwasiada adu na wobɛkɔ asɔre ɛnyɛ obi na ɛbɛfrɛ wo sɛ bra asɔre waa na ɛsɛ ohu sɛ wobɛkɔ asɔre ɛfi sɛ kwasiada adu ɛno nti mewura asɛm wei ma ɛbɛhyɛ yɛ bufu paa enti yɛbisa sɛ yɛsɛ causing financial loss to the state saa nneɛma a ne yɛhwɛ anim si yɛde yɛ sika no yɛ no so aba mfasoɔ no ama yɛnkɔbu sa sɛ sika yɛasɛe no no hwan ne yɛmpiw sɛ mfiri no hɔ yɛmfɛ no nto hɔ na yɛmmra w'asɛm no a wobusa no yɛma mo hu sɛ kokoo boɔ no ɛnɛ yɛatoto biribiara mu sikasɛm ayɛ ɔhaw ɛnɛ me ne wɔ ka sɛ dollar baako ɛyɛ sididu esia me ne wɔ ka sɛ bosome nkuruni Ghana yɛ dollar no
apagya mu ma akoduru 40.05%. And I couldn't. Many of us say dollar, $1 cedi, $1 to 10 cedi. And now near to cocoa mumbribi a criminal. Not dollar barco, $1 cedi 30 pesos. $1 cedi 30 pesos. The beer walk possible. The cocoa, a gamma in sono, what on 2,357 Ghana cedi. Cocoa for 660 cedi. At the said Yakemun 9, near my barco. Cocoa, Jumamuni said, yeah, dinfa. In Raya the Yumano, and ne, a view of Yatumko 240%. And Chair Crown, ya the two just said, Yayashi was an woman weighing in our home. And see, Cocoa for your factor, say, you may 1,500.